Okay. Nti no man on him in that dem back ma on him ntena. Nti ne sister o se ne sister so on beda edan foforo bi mo nti o man edan foforo so on beda nti mimi ye pem nya sa mekum no mere no. Nti e kire na me ka jansa mimi nye aboa na wo ka no o se me ye no. Anche bia na ne sister se o mu mpemi biom wo fie ho me nko na me se akola ni so na akola ni nya 2 months me nko na me se me nko o se me nko na mo sisa me nioma edi be gu abonten ne sister we no e be sisa me nioma edi gu abonten se me nko nti na akola ni nso so na me ka kire mo se me ni obi a me kɔ ne ho ma me nso wo voter nti me ni obi a me kɔ na o se chenchina ejesa meko nti oseme frem mami peni bi mbra na on be ye de on be witness de ekoso na on be sesa me nyoma na me ndi na echi na me nko na me ko frem mami peni ona obaye na o se mi akwala ni so nti wo sra ma o monje me nto na akwala ni nyin kakra o se dabi this sister we se dabi da kwa na meko wone mami peni ne mekura ba be ko na mami na de na wa munni mi wo ba bia wa ba ya ka se me se mane ntena na kwala ni so se chinchina etwan on wale wunuane ntu on pani wo fie ha no kra na mo sesa me nyoma no edi kotugu ekwan anu na me ko sesaye na me ko da mami bi nche nti echire na me na wuye wo jami sike bi wo owuye o jami sike bi nti mi ko bi account na mi ko first kano nti me first kano na kwaku no e ba ye be da me say ni sister say me ye san nyoma we no me nya biom nti won we hu say ne sister me ye pemle me ye kramai me ye aboehuhu jata aboehuhu no me nya biom ukonye sika no me nya biom sister si me nya dwane efri me home nti me ono na ka say we hu say asem na ni sister kan we hu say nya no kre nti o pesa woni me nsante na bag biom nti na me won ma me chen wodam point o ya oba ho na ma me se dabi anji be me wo dada aji sika na edi na oji sika ni di wi a obeja ho akwa me se dabi nya de wo kakra na me ye de me tie nti wo sa adom biom na akwala ni so osua nti me nko obi aho nti o kan ya na ma me kwa ni bufu ma me kwa didi na tem nti ono se ye nko handan na me se ye handan kwa ku okrom ana nkaka anka ni nyina de betina akopem time se ebenya bibi di abobela na ma me se oba on se woni bidie na o se ya woni bi enso wo pe no na eja woni metena nti me hwa akwala na twa ne ba ne kote ehwe na ma akwala ni nya 6 years ansa no wotam of flame na baby say bema akwala ne papa of flame fon so say ni papa say on fa akwala ne mele no and am say na dey ntina oba say mi ma hwa akwala na ma akwala ne nyini etimi suma no ko senso yi say ade ben wa fama me a wo hu sa ade wi na wo ka na afi na o papa say fa akwala ne bele no say ena me se wodi mate we say di ade won no de bonkum na agi nya me ba nti omuana oye ofa akwala na ode ne ko ne kurum nti okoye ya obaye no ena woni mbetena ya na tete wa na nyisen ba back 87.9 FM ene ya wada akomamu nsam dwumade braso say wie Maa Akos mene mabedwafo ya giedwa anne yetrase na fe yede ebramo ewo baabi a wo bia enu nti ka me hwen na join me wo Facebook Akoma 87.9 Facebook Akoma 87.9 and YouTube Akoma 879 YouTube Akoma 879 bomodia na subscribe yen page no na when me bell na so adoma no so enu nti ebrane so you get notified na won so what to me I share links no ede ama afoforo enu nti YouTube Akoma 879 and Facebook Akoma 87.9 na say YouTube there no point be anywhere 879 and no YouTube and Facebook Akoma 87.9 na what to me I should be on wa share ede ama ye bomodi answer and every obema ye more stars no kan ye ho na yentumi ensa CD ewode ye no emo Adepa Information Center wokotwa fatia Big Love Radio ewo Spain or Taiwan Radio Modern Ghana we USA
OPD Radio GH ewo UK, Free FM 97.5 ewo Tachiman, Manager Ima Ane dache hene nyame ensha papa manager sanso ena se uba asopa online radio asafo Pokuska Palace eno ewo France no so no womo ebie edi atum ewo hopa de mu eden hyene so se ubehwe bia eye onua TV ena fe Rabi 1 TV onua TV ana Rabi 1 TV obetumi ahwe bi ewo ho fans of Akoma mu nsem menua bema aduana ba edi ato was time aso Maa Akos great family was time aso charity foundation or the atoso was time aso menua ba abenagye papa bi what the ato happy home was time aso WhatsApp group no eso Akoma mu nsem platform and aso was time or aso so and the Niki Pizza fan club no so yade ato page ne so set time aso and untino wonso bomodia na ekoso ehye ema ye hye so se first story no ye Piwak natural health or the 3P garlic mishaba and afe grow fine mojatro when aso masle ye first story no na ampaye bedwa ane emu ahye emu ade menua baba we ya mene ne baba di komo nsem sisi gando wasre be ma no me kwana so ne wo ba hye dan mu a agoro ne koso no apam me na opamomi a ada wo ba bia ma no a ne kondo se obehye so no ne kondo so obewa abe no na ene obomode afre me na maba woni oba no ada awie no a ene ono abeka ho asem enti yankwai na yene ya amponsan kodi nkomo ya esa na pom te sen oyo pa ya wujidi amesa mijidi wujidi na di asenka wo mo enya kamemba so enti na waba no enti di asempa edi ade pa na same osika wode ayo one me won me kwa start wushia no wa he fa no wushia wo ya ne di ansa bo nsuo mu ono na one me keka so opem to one me keka wie na ose ya memra fi na me koi te me koi no me ko bia me ko na akopa oba be se dan mu ono se me ko bia no apamo me se me nkonya me oba be fa me ena sa na odi aye me sa me so me ko bia na opam me na me so se me ntimi hwe se me ko bia me na makwasesa ne noma na makwa wasesa noma na makosi ne ba sheet ma be pa ne dan mu ono ti Sunday week na mko ne ye me nua ye na mko no se me nko ba be pe dia wase me sa ma nko na me jira o cha mama boys ba be buru me na me di me ba fie na maka chem sisters mu se makwa ma wapampam me ti na ho to aso ana me sa ko bio na opamo me na me se ade na wo ya me sa na o se me se ko fi balanda mu oko wa fi balanda mu anko mama boys ba ba bro wo me bi ogina na me ko na me ko bo me sister mama ni na mo sister ade a de bia na de bro tete me bo am ko da won so o ma miska ko didi o se woni bi no da mam yonko ba no de didi na me so me chi me yemu ko enso de me hwe de akọ na eni etan enti mini ne ntina bi don fa no nsume osmo okay enti wo si same edin pa ye different no ye de en Oscar te henefa o Einstein o ye de adwuma o ye so me adwuma okay na wo si Oscar henefa no wo hia wo no na wo ye de en kire ye na me wo me sister wa me bua na adwuma de bi kan adwuma ni nyina o chikosua yetin eye koko kan no anwa mu enumre te wa no de be hu me no frem no na me kekan o no kekan ne sai no se de en o se na ni je me ho obeso na metena ti obeso na metena eye kakra na obenhu me ma me mo na kwa ya me hu ade etire no o se mi nya wa me ba fi abefa na me no akofi na me so me hwa me levi na me de to na me nya oba afon da bi
ɔde bro na na etete me me yanko ba beda no asesa ne ba sheet no makosi na me aka no onto sem no to mu na me aka se me di medi ka to mu no sem 87.9 Kumasi am de si ni nya wan pa aba e ma na no ofa me so me hwe de ekọ na bro no ani soso me so no that's why me nya nipa bi a me nipa fon me meta me nipa de je for bun sam mabu mi nkumi te bro na face no ma miskan to aduane ndi sa na me chi me yamu kom me so me hwe de ekọ na me de ba me sister mo so mo so mo am okay na osika na wunnim no e wa ahensan ho dada na ote ahensan o na wunnim no minim ni pa ya na obeto wo sister obeto poko yo blood bi chi poko yo inside o blood bin ti no na obeto poko umi a na o yemi sei oya o no ayo sei o sei oya sei eno ase eche sei o sei memra okay to ni mi jan bi fifo fi chodi nkomo na o sei ma ja bibia manaka ti pesa me san na otena to aka mi da mampa ba na me baka se me sister mu se o ska pa na e pa acho na obu nkotodwe ekotodwe ni mu wono we kofi a na wo pamo me o se kokokokoko me yan wo efi o ya mama boys bia bebro ugina ho cha na me so me hwe de ekọ na e bro kwa no di 87.9 o bo me na me ho papa na me da kofi ma ko hwa cha me sister mu me sister mu so se diabeni ya na yesi jamani ka se so de amen enti bla na me so me no mo makasa na mu de besi okay enti no breben na ya na ukọ osika ho ase de wo kan me de mini hobi wukọ a wukọ hu no se oba bi ehye ho ebi a Sunday ebi a memleda ada wan kwa aduma holiday no na ma na be hye obi o wa ma ne timbe crash na omo okun sami de minuo na makọ sese wasesa no ma tukuti ma be pa de mu no ni nyina anya ne fe meko bia na oba hyede mu meko bia na oba mianko ba hyede mu na apamo me no yes ato aso amprin na me de ma fa nto obi anim maame na odekọto na animu no minim adekwa me da ya maame no maame na akọkọ kansa ma kire no say we scan jam life maame no nsum me ampeska kire nsum me es maame ne so no so kakra be fa no maame ne kakra be fa no ho wo ye maame ban oye maame panyimu anani afi kakra o te hene o te o mo side wa why mo side o te ska mo ntamu wa na eyede na wo te se maame no na mama Akoma FM eye maame no 87.9 Kumasi eye maame ne na ekake kansa mo ne kire ne se Kumasi ampeska kakra nya de mfa nsum me no ne o ska ne se bi maame ne bisa ne sa don't mean ne yant na bi man na no se nya wa na ka so ntimi ne yant na bi na fe de ba ne sen eni ma de kra ye na maame na je o ska number wo bagu ne dana timi de mampa ba na nwem ko na me ko ka cha me sister mu se me ko maame ne so mfa no ma ne mam ta na pa me ma de we na me ko okay wo de me ba na ema dodo asen na wo hu ni se wo mo bo atwede e wo sika ho adana se ba ko ba fi o abi de wura ana de gana okosiri ni ana ba ko bi na na mo ndo tenka wona bra bi nete na na ma ne so ba wa me de obi asam de o me ko so ja ame hwe nkwa mi na o ya me odi mabone no be say odi mabro esu yesu di mu ntina bro ne so no entimi nka me e be ka onu emu sa na osika na o hwe na on pa mi ai bia oba mi ntimi no ntina bi ja me no e ja me life ma na me ja wo bo na ma ye fi de ma sesa na makosi ma to mu na me de mi sika to sem na me de si ama na me yanko ba beda ba shit so no asole no okọ esi ema ne beda ho mo mfa ba shit ni fa nkọ na me mi ankasa ma sola na pa me kwa ya de o mfie na ma sole na makosi ansa me nya kwa ma de ma ye eno no osika na ya afra wo se be fa kosi ana wo de wo na yi gu wo no de ama me on fa se mle sika nka ho na se wo kwa kosi no asole na okọ na adwuma na me yanko ba beda so me yanko ba ne beda so onyi munya on ka so onyinyi no fa nko no nkosi o na me no no na yi ama me ne ba shi te guest na beda so ma ye tu ma ye de ma ye wi o so no na me makosi ade na omkwa ye wo so mo kodi ye ho ewo ba shit no so ba shit no ne be no ma bia kekam na me makosi na eni na te ade na ma na ye kekam o
Say juice na ya na kekam. Juice nso yɛ The all masse no. efiri ho ahɔ na bai If you get no, nyame. ɛnyɛ wo nti the free girl no ba ne friends say juice why na ka kyerɛ Say juice, then a white. Say when I say truka. Tin e fen juice. ɛno yɛ girl ne ho deɛ no na bɛrima ne ho nso deɛ no nso ɛ On the bar, the boy no a pepper. No, o ma girl and pepper no man is so akudware. na ya na ahyɛ dɛm Send them a call our palm menu. A palm when it say, wait minute. It's not call one or pam say, to Miss will be a man. Mama boy Snyder, abolo me. mekyerɛ sɛ wo se ɔbaa no du a wokɔ fat bed sheet no na sɛ wosi a ɛyɛ wo ho nneɛma bi keka mu ɛna me se Na ba sheet ni ma yɛ tantan. Me di so clean, any palace ahye. Akɔpem sɛ ni bɛyɛ kama na masi. Am da ata. Ɛwo a na mabobɔ de akɔma no. na ɔbaa no deɛ no yɛ juice na bɛrima no nso deɛ no nso yɛ frɛ no sɛn Ɛno so yɛ juice na bi. So ɔde hyɛ na se no. Na otu yɛ no. Na ne deɛ no juice firi mu ba. na juice firi mu ba na wo deɛ no yɛ na juice ba na mpɛ sa yɛdi nkɔmɔ ase ɛyɛ na juice no bi ba oh okay na wo bɛfa nneɛma no na wo kɔsi a na wo hunu juice no a wo ba wo ka kyerɛ ne sɛ krakye ade na me na wo pɛ bi sa ne sɛ edi ade na akeka no manim o sɛ nye bibia sɛ me ka bi sa ne mprenu o da mu sɛ ade na oska akeka no ma no o da mu o sɛ nye bibia sɛ nye bibia de a mionko ba na na bɛhyɛ wa oni ne o fa no no ne nada ntimi susu mi fa me sa nkosi oba mionko ba ho ase nuoma de so da nyanya no ayi ama na o ma na kosi enti na wo se ebere bɛn paa ɛna ɛyɛ a wo sika de frɛ wo ɔpɛ sɛ wo bɛyɛ de ma no no memre da enumre ada onyame no o se ada onyame sɛ oba ne ma gas ni ma bi ma na abɛfrɛ m ɛwɔ me sister animu ebu anso asande enumre na abɛfrɛ m wabɛfrɛ wo sɛ yɛ ne den o se me ne nkɔ no minja bibia ma ne nka na me sa ne ne de me sa ne ntena enti sɛ ɔpɛ ba ne bi na ɛma ne ma na onim sɛ me wɔ to ɔbɛfa me asa ne makɔ nti wo de wa yɛ spare tire tam say ma ne ma no be fa me ko no ne makoda ya ka se spare tire win ma de kro nti wo no onyam de ni ada no be fa me no ne makoda ada gas ne ma bi mu no no wasa be frem bi sa no aye no nti wo de wo nya oba ama no wo me de me nya oba o ma mo be da no gas ne ye oba ti me di onpa won mu me onpa me nya hwe senti na osusu onyam na no abefa me enti abre bia so obefa won so wo kwa wokɔ kwan so ɔkɔ na me ka kwan so no wo ti ase a wo ka se wokɔ no wokɔ kwan so ase a kyerɛ sɛ asase ɔno ɔkɔ ɔfɛ so ɔno da yande ti de bia ɔpɛ so ɔkɔ kwan so de na gas no ama ɔfɛ so ɔno da na no ɔfɛ so ɔno da na no ho tɔ no na sɛ ne ho tɔ no na wo de ya wo ho tɔ sɛ bu a so sɛ me kɔ a na me ne da wa na wada ne n'ani ahwɛ na konwan ti to bia ɔda ne n'ani a na ɔde ne nan aba bɛtɔ so me o sɛ me de me ho kan ho ne de wampene afi do o de ho aka me o sɛ me de mamu na wa ɔde ne ho aka me to ɔde ne ho aka me na otu a na wasɔre na wapi akɔpe baabi atena ɛkaka no wasan aba ɔne masada saa na ɔyɛ me ti me kɔ wase me nkɔ ada onyam na ba bɛfa me enti sɛ mo kɔ dɛm wa na ɔno ne da na ɔde n'ani ahwɛ akonya na bere bɛ na ya na wo kɔ prɛ ne sɛ bɛhwɛ a wɔ mɛyɔ no mpra no ɔno aka sɛ na de ne ho ka me sɛ bu a me da ɔno ɔde ne na ɛbɔ me serɛ ɔde ne nsa ato me so na ebi wɔn nso a mɛkɔ no no wada na wakɔ na me da hɔ ti bo kwa me ka me se mɛkɔ mitimi me no mɛda na obu mafu eno ma do ti me sesa se me gosi ede ntina me no da wa
no wada no wani ene wachi ama me de menye nipa na me nipa se on platform na ono mbeda no sana me se sana o tie dia na wotimi ne metena ada wonyam na ba family dia o de tena obabi Intino ya wada ebia amponsa akọ ebia wo kondo ade no so hono ebia wote wa wo kondo osie ni mafi osika menkwai ya wakọ osika ene wo ana ba ko de me koye o se me so lenkofi na opamo me na me twa akwa mu na me koye ba ko so me koye na me obada ho na o so onya wo ti me nko sa ga ne kwa na me se ne do ka ne sa de ani me na me di kan ba no me na o serious girlfriend me oni matena che me yanko ba de anu apamo me ade na no ma ne fi do sa sama mu no mu kosi if so bu mi se nye jimini esu mi nye jimifo nti sa na ode ba ma akwa mu dia pese onya won te ase se akwa bia so no se ma me ne se summi ni de mi se ma me na aka ashawa no clamp na mi faun nim de abentia we se me mfiri u balandem wo ma boys ababro mi kafra na ye kasa ba ko na wo se wo kokora na fe wo wie no otu ano asa pamo tu ko no wo no da wie wo na ho ma de enchen da madawa made acha ma so da konfie so me dawa opeso de metete se enya ne hwe ne me osime ma fi ofo ni ko wura ye de mo ansa ansa ne menya kwaya de apia akọ fie akọ de me koye nti wo de wusie odi misie no apia akọtena baabi osi atena kakra if you ofo ko cheche ye de ba no apia na okọ eye ne fere se obi beka se ne plan me nti wo ko nso awokọta mbe de ko bia nwumre me ko abia wo ko abia nwumre wo be ko no obi ahyehyẹ dem no obi ahyehyẹ dem anapa no amwa pie sanda no o ma pie ahyehyẹ ho omo ko ahyehyẹ dem ma no ede no apie na okọ na osika wo pene pa open pa amansa David na akan kase osika pen atemani so ate wani so do de ya me no me yonko ba me ya ni yonko ma no ofofo mu ni bi no otime jami si wa abla onyam ya no abefa me onyam de ni ada no abefa me no de makoda na so de enu no ya mi hu wo hia mi no ano abefa me no ya menti ase wo hia wo kwa be so ano abefa so pa se me nko onyam obebe fi abefa me tisana eni tisana wa na adwu woni tinum ba first de na apene pa na me pe no eso so na won fa ne ma asamu no ana wonye no eso so ne me woni de ma asamu de oye pa sa me ni wona me ma wa me da ya na de oba afofra beda ade cha no sa de oba afofra beda sa to aso 3 times na no sika no kra po me hu bemprin ba ko be mo de ode ga ne be fa ye ntam wono ma me hu na ga ne sto wa we de owo estate wo ndi asem na aka man ka hwe no so wo kwa aba eno no kwa aba no aya no ye ne sen oyesi sign me tell so wo kwa aba okay na enti ya kan se obi anya broken heart ya woti ase se be ma bi adanda wo pa na wo eja wasi wo wo eja wasi wo na ahye wo no na shoot na show then him say you say one wow no eja we do si wo sa no wa ye no nti ahye wo na hye me anya na wo mpo osika me pe and so enhye wo de anya na wo mpo osika because obi a wo pe ne pa no wo yesa e be hye wo dadam kra na wusu na wo kakai ada na opamo me sanda numre na me call kra me sister mo se me call opamo me na me cheche mu kire me sister ba ko no afi na ni so na me ni aso na me sister sa do de bia de bia obebe obi a obeka asamate na wusu gu yo e ma me ye mo bokin atencho otu onye nipa fun so oba buna ugina o
to scan kwa be mu jawa e be o ya na no cancer no cancer na me me de ni no kofi enti no di enti na wusu so pam no pam me na me ko ye na oba nche won no kwada da mu na ose me nkwa ma nkwa mama boys na bro me eno enti na me di sum e kofi enti no anya broken heart meboa ambanza sister ene no anya broken heart ade pa na wote wa na wafe ewo sika ho nse metuwa osika we dia ewom so opema pa watete me na de ba ko pe we dia metuwa na mafe ade ponse gwa me koko aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi nuwa na waso eguso awutie wo hwe bi ewo Onua TV na afi Rabi 1 TV midin ede Maa Akos enti ai me say ade na ya no wafe ewo sika ho ya no wafe de enano me pacho kan kase kire me na sister enano enano se mu kwa na obi a eda ne ba bi osika de ne na hwe n'ani ahwe dan eno na ya wakai enaben kire me ebiam pasum endane oda ne me edi won pasum edo a woni otu anu afi ohun there be motoring kwamponsa esa aya no a ene enano na ene ye ne akakra na di ache efiada nti no ye wo fiada no amu ara no na enano ye na wo ye ne san a enu kwa na otu wa na eyi TV kira wo yi eya samu ye nkwe eya no ye ne san kira me enu ko kira bi ku ate me so ya no me so metimi afi ne bi eto e bia one me dawa na so mi mu so mi no fi no miamia ene fa say yodo now ososo mu na ososo onofo ena hene bi ibo ososo mi nofo no ososo mi to ososo mi mfi ene so ka odo no mu bi sa ene mu di odo no no so no fisa o miamia on fisa na o se miamia wo to sa do ya wo so de nzo so no nofo miamia ade was kind of abobo baby wono no fa na ya so I am so ambanza sister ambanza be kumi o okay nti na eno nko a mo fefe e woni mu ya ta oni mu ya na se na me ma na efe adan ebu a ofe ebu a so sam so ma fe ne de na odo na no odo no ano because ebu na odo ebu mi na emi ya ene hwe se di osi enu amese na osesa ma mi on pet samle si kan ena emi ya so mi oba ni bi odi bi di unyanko ba na so nua ba enya ode so obi so di bi di nua ba ma ne nya okay osika nko ne bema wahia no panya wo ka se de osika se ya na no na odi afeni ono nko ne bema wafa na David wafa bema ni bi ma fa ba ko so no nya mi sa se do ska ya mi no me ko wa ompamo mi se do ska ya mi ono no nya obrase ni mi bradem ekasumasem nkomo so ska no de onya sa eso ko de odi ya mi na ya okay ya hwe bema bi ho kra de no wakan eya sa asem so me ha so me hey bema bi ho mu no mu yo wo mo ya safety pam wo mato ahye so wono na wo ma ya adwuma no ba wodi otumi suso so ma wo ba bi so yansa wo ne wada ono da mpre do san like predo be mi san ne senu ei tede bi ona mi da ko bia ofa mi e de no kan enye da kronko de bi ona mi da meka se bia se enne na wo ko ho a e bia wo ko ho enwumre 7 because what you see enti on be so be bia enti 7 no kopem se ade e be chie no na wani wa hia no do sen
ebe boso ebe 5 Hey, tede be oni meda me ko obi anya de be on pam me no na oni meda oni mi hia on pam debia be ko bia oni meda wo jide me gidi paasa me ntwa ntro no me ntwa ntro ma ben panifu ani me ntwa ntro ade e se ntwa ntro anya odem efa ni yo mfa ni yonko ampa me ntwa ntro panimu ani de bi oni meda onya me sa akura no na oni meda e ko bia ni me bi oni meda basa wo pe eyo de Sẹ́mi dẹ̀m ni sẹ́ ma kọ́ ni wọ́n kọ́ adọ̀ ọ̀ní mbẹ́ ṣe àwọn pẹ̀m ní wà fà mí ní ọ̀ní ma da. nti wo kwa no aprepe Ma pẹpẹ sẹ́ bi a mi kọ̀dá kura mi kọ̀dá nkọ́ adé ọ̀ní mbẹ́ da. nti wo kwa sa no a sɛ wonim sɛ bɛrima ne wobɛdan wokɔ atade bɛn na wohyɛ yɛ a wohyɛ dress woyɛ dan kyerɛ me dress na yɛ a wode kɔ no Ebu a mi hyɛ straight dress. Na ma bọ́ mi ma tu mi anim paada kakra. Ndi bi abọ́ ma moto ndi bi abọ́ ma sẹ́. Ameko. ɛno no saa no na ama hɔ na yɛ sɛn Ne ma wɔ na yɛ dɛ. Ɛwɔ ma wɔ na yɛ kama. Sɛ bi ɔno si awɔ mpɛmu na. Akoma FM 87.9 Kumasi. Na n'ani agye. na n'ani agye ampɔnsa woyɛ adeɛ nti wode powder na de bi abobɔ mmɔtoam na de bi abɔ akosua kumaa no so na kyɛ sɛ ama hɔ na yɛ hwam na ade kɔ na yɛdɛ na ne bɛrima baako no gyae sɛdeɛ na ɔnyɛ wo te sɛdeɛ ampɔnsa yɛ wɔ no adeɛ nti na Ɔno ne ɔfa gyae ɔba ɔyɛ dɛn ɔkɔfa ɔba na ɔne ne tena. ada no wanware no sɛ Gɛ akɔfa baakɔ a mene ne di agorɔ. Ofi nkran bɛduru na ɔfa no. Me ma anya me ya. Na ɔsan ne gɛ no kɔtena ne fie. Na meteyɛ no. Na mo se ma ne nya me ya. Me nya foforɔ. Akoma FM Nso dɛn mene ne di 87.9 agodi. Kumasi. wode kasa hwɛ m'anim na kasa kɛse te sɛdeɛ first na akasa no Na me se mene ne di agodi. Oh, Yɛni okay. agorɔ sɛ fɛs no. Deɛ ɔyɛɛyɛ no wanya adeɛ wɔ m'anim. Madam fa me ne odi agodi ni kwan so kɔgye me mpena. Na bi so omu me fa me nya hwee. Na ɔpɛ so ne bedi agorɔ bi ntu na ɔgye boy no. To agye boy no dia. Me so sɛ se me gya wu ma. bia Nso me nkɔ no otimi bɛ se twafo yɛ anim wɔ na ɔhwɛ me din. Na ɔte kam. okay bia one wo boyfriend first one wo akɔfa wadanfo wo sika nso kɔfa ma bia na wɔn nso wonya adeɛ wɔ mpam wɔ ampɔnsa bia wɔ pɛ stars nso num yɔ agye sɛ bɛ bia Minim size yi. 87.9 Size de minim yi pa. boa ampɔnsa wo boa Ebu a metimi tena so. Na me na mi asa mi ne no na mi di. Ebu a metimi ekuntumi mu. Na bo nso akonwam. Na mama ne bi. Side de minim ye pa. ampɔnsa keka bi ka ho kyerɛ me me nsa pɛ akua so ɔpɛ so kyerɛ wo bie wo akua munhwɛ sɛ ampɔnsa hwɛ wo akua ampɔnsa na sɛ ampɔnsa kyerɛkyerɛ sɛ ɔnya adeɛ sɛ ampɔnsa wo si bu a wotumi yɛ dɛn tie ne yie ebia mɛda bi ebia de ampɔnsa ka yɛ no wo akua wante enti na wo ka so wɔnya adeɛ no because me asɛm ampɔnsa kai ampɔnsa wo se wo yɛ dɛn Ebu a metena so. Na mi di. Ebu a nso ba kuntu na ma pɛgya me na ba akɔ ahwɛ wiem. Na ɔno nso so akuntu no. Ebu a nso ma da akonwam. Na ɔde meto no ahwɛ akonwa na no kakra. Na ɔwɔ mu. Akoma Ebu a nso FM ebu a nso 87.9 a. Kumasi. Na ba mi akasa man kwa matena so na mi di. Na de ho. wa ya o jeje ho De ho pa. o jeje ho sɛ Emi yo. ɛyɛ ɔya na sɛ yɛ ɔya deɛ bɛrima wɔ bɛgya ampɔnsa na ɛyɛ mi yɛ o sɛn ɔdɛ na ayi so Dabi. na ɛgya na yɛ ɔya ɛyɛ na yɛ ɔya na nea wo sɛ ɛyɛ mi yɛ nso adeɛ no ɛyi mi nua ketewa ama ɛna wanyini first no odi aduane na ɛyɛ ne da wɔ sɛ emoko na so mi dem wudi eyi bia emoko ni yɛ ne yan so ɔsɛ moko na so mi dem na ebesi da ne yɛ mfa moko ni bi nka ho
me adeɛ yi yɛ wo nso sɛ ɛyɛ me ya nti me bisa sɛ ɛyɛ na yɛ wo ya mpa ana me de jan yi o dem ɛne agyegye ho kyerɛ me we dum afidie no me ne wo nko a ebu a me de jan sɛn say ya on ase emu no like emu no ya me de dede Akoma FM 87.9. ebu emu no ya me de dede say na me de ho na me te me de ho no no so de ho bi no no so gye ho bi ɛne na kyɛ sɛ wɔno nso adeɛ wo nso ɔpɛwo adeɛ no nso ya ne de nti die nti na wɔne wo kɔ sɛ wotumi ɛtena so baako bi sɛ wo kan yɛ ni ntumi nka bi na wodi utumi tena so na wo ni nyinaa wo wɔ sɛ de osika no wo ɛnyɛ mɛma de wodi we yɛ wɔ mo de sɛ ni sɛ nka wɔsan kɔkɔfa foforo nti die nti na wɔbɛsan akɔfa foforo te me kɔ pam me no ɛni so ka ho ebi ana opɛ stars na dodo omfa ma no next time Akoma FM 87.9. ma bɛda hɔ no ɛma no so bɛda hɔ no na me kɔ pam me sɛ me nkɔ nti bi wɔ timi ma na so hwɛ wiem sɛn yɛ kyerɛ ɔpɛgya me na we kɔ wiem baako pa na ne mienu baako ɔba tenten kɛseɛ sɛ yi ɛna otumi pagya anan kɔ wiem me pɛgya me na ne hwɛ ne sei aha no wo no ɔyɛ dɛ no wɔ aba na so wɔ deɛ sei ɔpɛgya me na ne sei na me de me na me de me kasa kɛse na menti ampansa na me de me sa na sisi ɛfɔm na wasɔ me na baako no Akoma FM. Hey, ani ese eyi Amina eya ye Amina de yi bi o. Amina na kuntunu mu no so enso so me de me sa sisi efa Kyerɛ me because amalam bi kokɔ ye Amina bi. Me ka say na Amina sɔre dadaada na wo kyerɛ ye de amalam ne ye no no. Amina enti kyerɛ me. Akuahia ho. Aha. Na wo nsa sisi fam saa ɛne Amina de na bi on de nya ne boyfriend on de malam bi na ekodi na wuo saa ɛne na ya de oba tenten gram mu sei ɛne na ya de pa ambosa ɛne na ya de ɛya wo ya ahye pa wo no de osika me pa cho mo fro sika mame na de enti ɛna ayi oba bɛyɛ saa nneɛma wo nyina de ama wo wo ni oba akɔda na juice na yemu no na wo na oba fra no so onko no onkosi no on de onye oba ne bi hwɛ ɛne ye fiadan nti wo de don't worry ɛne ye ya wada ba ye didi akɔfiadan bibi atumi si so ɔte ase ɛmɛma ne bi wɔ hɔ a wo ni ma no bom ski ɛno ne de Ordinano bawase a no water free. Amponsa why na kyerɛ wo saa de we nyina winim sa no bom wo sia no bom ski yɛ de an Ordinano bawase a no water free. Why you be da because I am one myself make so kasa ma menye bi do no me hunu sa won sore na we de wa hunu ni de asen wa no why you be da No yeah. Anyway, no. For the no, me patcho manti o nye we me patcho ska we de nye wa na foforo bi oh and so community no we no hu no na ma me ni jai wono de no ya no bom ski ne bi debi no yeah na so we ni hu me no ska ni hu me no ja me life ma oska ni hu me no ana boy ni jam life man oh oska ma me ni boy ni jam na ada na won kan se boy ni so eye no na eye wo de na ope na ada na won kan oska say me so say no ya me paint try bi mi enwe okay chere no manka ada na wanka ana ano ase ode ne no hu ye kasa gu mame no onye den na ase ode ne no hu ye no onum ye na se nka ba chere no ada na wan chere sana de hoye no na bufuo we kwa wa na opampa me no mitimi ma na nye abla obeja masi wo timi no me susu no me ye yiniba o ye nipa nso ye oba
ɛna wonya baafo so ɔte ase aha wo ho ɛfɛ ate wo ho ɛfɛ ankasa wogyina so nti wo ma bɛrima no mu kwasi asa ɔhono ɛyɛ anya ho ɔhono nti sɛ a wo se wo mpo sika bie mu wo si sika sɛ no wɔn fa ma wo sika sɛ no sika aha sɛ wo twerɛ bai but me deɛ ɛwɔ ha ti me pɛ sɛ wo ka mo sika no ankasa teɛ ti wo si sika sɛ no sika fa ma wo 20 million. Hey. Oman say 20 million. Na so dia wutwere go pipa ma so ma me anya 20 million. Yes. Ai e wo book ni me pa cho mo fa ponsa book no. Aponsa book no mo momode na mo fa ma no. E ma me. Why na won hwe book no mu nti no. Won kai nti mo fa ma no ma me na won hwem no won kan kire tiefo. Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena waso eguso ada wutie yi na onua TV edamu live onua TV sanso ena Rabi 1 TV so wo hwe program yi bi ho hye so se bo 7 pm 8 pm sorry on fa cheme bo 8 pm Rabi 1 TV be repeat program yi e de amamo sanso ena bo 10:30 pm so a ye nuamo onua TV so a repeat e de amao so a wanya bi ahwe no wonto watumi ahwe bi okay Oscar you can say aponsa sika no ena gu so no enti me person ya mebo wa na wotwere gu wa de so free fie bae wo si Oscar compensate you saying 20 million. Hey me pacho muncha pip yi no na mo fan to so mame na yen hwe say 20 million and worker anase sika sign wo twere bae na aponsa woni Oscar chan ye no enya saying like busuminu enya busuminu 5 months and I wona natna okay uoba like wawoda mawuminu wawumienu oba pani adin fie sen ba pen ba 15 moon oba pani no oba 15 years na wankasa wo fie sen mo ma tsangu sukra wo won fie sen ka menti o kasa kasa ti sa wo fie be wo fie be sen wo fie wo fie no na wo mai ni su Ghana card ne so Ghana card ne so but on kai and I oba pani adi 15 years and I be otoso no so di ono kwa oba ono so yoba ono so di fie se oba no na meka se 50 and aketwa na ketwa no so be on kai wo mani fie okay eti for me kire wade bi wa ha say bomodia wo hwe me na bomodia na share wo Facebook maye and afa YouTube so bomodia na share maye me person ye pese ye check ade bi e wo amponsa ho hwe enti no me bisa ne se woni osika tena say kai ne wo kan ye no na ye hwa ade wo se woni osika atena fie say amponsa wo so woni na tena say enfebe busuminu enfie ba busuminu okay na kisa woni na tena busuminu na oma no omo papa we be man papa o kase no ban papa de oni ho okay enti mo fanto esoma yen hwe sika amponsan tworo ba ye se eno any compensation a oje free be man ho me pesa oba be hwe because de wo kan ye ne de wo kan was it 2000 that's 20 million titi scano na yen hwe wono na tworo we gu people so ba ene de ato Facebook live Akoma 87.9 FM and a YouTube no so eda so sanso YouTube no ya Akoma 879 eno no hye so ema me se point bia ni ho 879 na eno a ene da ho nti wo bomode a na wa hye link no e de amaye na bibia aye kama Oscar ye frɛw but wodum ofo no bomode a nefa na ye ne wo eni nkomo na yenhu sadie amponsa eken anyabia no enukre bi wom adanse sen na etie na yenhu enukre no na yenhu be moa
yɛde bɛboa amponsa na ɛyɛ grofine emojadro na wɔnum ato a wontumi ne die wɔ nan ne wɔn nsa yɛ tititi woda anadwo a wontumi ɛnna wokɔ fikyiri a wote yaw womfikyi korɔ no entumi ensisi so yie ɛbɛkɔ ɛnɛ na ɛtwa ɛbɛkɔ ɛnɛ nanum na asambako obu a okra no ane deɛ no ɛma obu nso ane deɛ no ɛba entwa mesra wada wanhwɛ yi ana akɔ akɔfa yade foforo bi ɛde aba abɛhyɛ wo so onua wodia ɛne sɛ wobɛkɔ akɔpɛ grofine mojadura last year empanimfoɔ ma award na wɔn ɛka sɛ no ɛne mojadura onomu a etumi ɛma menstruation no ɛba kama ɔhaw bi ho a etumi esiesie sa haw no ɛno nti bɔmɔden na ɛkɔtɔ bi na ebetumi esi waawɔ kwan ɛna ebetumi nso ama ɔyadeɛ bi a yɛfrɛ no fibroid anasɛ ɛmo nyinsane a ebetumi asɛe wodeɛ ɛyɛ grofine emojaduro na wokɔ okanhye drugstore lane a ubenya bi misie ba kolena keba astamrom smart eba obuase fred menseba apidan pure leaf chemical ne eba shop bia mo ubenya bi fred 0244 596532 0244 596532 na ma wosanka bi amponsa ma mimi se wasem ba queen wo se bema ba ko bi no wo ho ansa na oska ba oni ne jai ono na ema wo hunu anubom skin no okay yemfa sa bema no sa bema no anu odanfo no beje no ono a okay yenhwe sa bema no ene eya kasa ya nye why eya kasa de yenhwe sa bema no ene oska wan pa na odo no wan na odo no pa yenko wan oska na odo ne pa die ti na odo oska pa chen sa bema no yenko no ya de oya de wo de ho ene Akoma mu de no ya de ene ndamusu no ya de oya de wa Akoma mu ene ndamusu no ya de to bi a ode mame ode de na ma ho ebu ode scan mame ebi ho ode ma ho ebu asusu a na onfa mame na mekwa na oba o na opam me so nya ma wa be fam na mfa ni boy bi na o ma me ne boy ne ye de ejai ana meka sa boy na woni ni jai ne osika hwan na odo no boy na osika ma woni ni jai ebe fa no omienu hwan na odo no na me do scam osika wakofa ma be hye ho no pam ina wo kwa wo sa ma fan series na ono so no ono so nya onye se no ye de hwe manim ne kasa gu bro na etete beja ti mame ode de ode bro na etete me ode bro na etete obo me ebu me na ma me ma ba ono ma ba kasa chense fa bro tete ba esa ba ma oba na wasoro wo so na akope ba bi atena na akobo na kofie no wo msina mentesa no ska unwu mi okeka bibia na me no otena afi me kofie wa na opamo me me kofie obi na opamo me me kofie obi na opamo agi so ohia person no ohia me dia na person ne me da na abefrem na ne makoda so me hwe de akona obi anta ne baby no so on peka ka on first kama me amenko okay nti ene bomodia na eto osika nkra ma me ka bibi kire ne ba bi owo bia no ka bibi kire ne ma me ondo wa adwumam ka bibi kire ne ma me so o ma ya den ka kire no so osikai dia wodi aye mi nyina no be yesei ma me ka kire no osikai mesi do da mi bia o ba bia mesi ba na be bibi ma me na me nya kwa na me nko na nya kwa na onko okay nti no me pa cho mo frɛ osika ma me na yemfa no entum na yehunu na wo de enne yi de enne wo wo pɛ wo pɛ ade na wo pɛ pa ampa science na me de ade na wo pɛ ade ai mpe na wo mpa nka me se de na wo no osika ho ase at this moment please call back later wadum no odum ye say yenya ne dem me da sister mo po obi na onkofa ne no mfa ne mra na mo ndi misika ma me ne anyi usika ma na osika ya mema no mo gigi oji usika bi dabi wa anyi usika okay the ska kese pa usika de ma ya na say e bia 200 ne say 100 baako 10 cities and 20 cities and what the man
Kafra, o man wa mo we. O ma me we. Okay. Mate. Ya ni o sika bekasa. Ya beko ne ho. Why? Na otumi support o kakra. Why? Onya adwuma. Okay. Ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no na wutie no amponsa eso sika di na wu. Ene san odi na wu. Papa ohuno otumi master isi nyina bi. Uwia na akofa ba enna bedam paso. Onu no yo ne magusa so na emesa. Top chocolate spread no ba modi ana hye ne nsoma me. Wo de fa pa no ni mu a na wudi ane de. Wo de fa pa no mu na wudi ane de. Kwambo kono top chocolate spread no ebi. Na sanso na top choco 3-in-1 chocolate drink no koko ne mreke sugar bibia wo mu dada de we hia de wonsu hye na ukọ provision supermarket bia mu a ene enye na for 0243 033 033 0243 033 033 top choco or say chocolate yanko na fe me mfa me second story into aso obroni memwa ha o say ya say ya de yente me pacho bra wanimu kakra ma me na mumpeja wanimu okay wodi pacho friend me Eunice ehine fa na free ba he kronom kwapra okay Eunice yetio me pacho me Eunice kasa ma me pacho me ne be me bi na eti na mene na wo mi no but a free sense am mene net na e be sin on share me man da okay na me say me de na enye reasonable sebe ma be hia no wono be oseme hwe nkora no enti start fresh as ye bra mo start mo relationship adie na course wo adie na man relationship ni break ye adie bufu abai etio me pacho me ne call school a JHS nti ehona ye girlfriend and boyfriend but no bibia in say bia ye da na se bibisa nti me wie school na ono so call ni school na me se me call me school nti ye sign me call sunyane pole nti me wie school no na me be hia no me sign be hia no biem no say Eunice on why if na me say I know on me say na why if na say yen san son tina that time na me ne share na ye nye bibia but afena na me sign free school mo buy na me ne bet na and ye start relationship ankasa enti ehwa na me ne me share na me ne tina be 1 month na me nye me and na me wo ye me nye me no 3 months and I may be catching and that time na me go school for na me catching and say me 3 months no say oh and me mama say no na me see you na me wo and be me nya be 7 months na me ba na ho me call you no say obi sinya me na ono na ne me obi ben o say me am na fofo na be catching no na fofo ben pacho metumi abo mu me pacho boso mu na kwa kache be ma no mu meyi omo ho ano o kache me say girl madam for back e fe no mami chan saint ono na be kache ne say enye me na me ne nyam enti manenje enti o kan sa me friend na o kan sa atre me no ma nko ne nchen bi okay e na metena afie wo ye na me ma me ne me papa boa me kakra na me wo ye ti me wo ye 40 days na me ko we yin na o hia me wo Maa Akos ehon side note Maa Akos junction o shia me na o me ngina ho na me de me papa ka ne ekoye so na no so use ka na o si me ngina ho ti me ngina ho na so Eunice me pese me hwa akra na nim na me say o hwe na nim say so me pese me hwa ade na wo ye na no bi frame me na yes ni bi frame me say me ban ti me mbegina but me hu ekwan a me fa so aba ho and I say, and now paya on breathy. No, so at all, or bahosisi. Okay. See do fena me catch me mammy. No, mammy say, yes, me man and bra. And see, bear 2 days. No, 2 days time no buy. So buy no on me mammy back aside. No, so patch or baby to a cranny din, ne banon. No, bet to a cranny din. And see, a more na a. O mammy so pemasem. Okay. Mama fi abuche bai na opema asem pa na o mama ka chem se me ne ntina
Are ora ana beso mensu just na yenti wo dia me tie nsem ni nyina wo na ebie wanum na kasa ma mente me pacho enti me o ma me no ma me pema ase ma ye science na ye ye bibia on hwe nkra no me sane ne tena me sane nyem foforo e ma me kowo ye one hospital kra we anyi akra no wan be yi me hospital on hwe nkra no e na me that time na me papa tia so oboa me ma me so oboa me last year November na ye me papa yi wa me papa ni ho nti my friend no catch and say me papa ni ho bi nti me sere wa be hwe enkra no na me so madwuma se me yes sport pa but aso ekuka kra nti be hwe enkra no me friend na won fi mo se me kwa abrochire me kwa me ba fie na me de bibia be ja wansa na makọ nti me sere o de etwen kakra sa me di kind de ne call dopsu Emma one ne na fofo ba fie be pa ma cho nti etwa so ma anko obi onim na me ma me so fere ade pa nti ka me papa ti ase kra nka wo ma me mba ha no nsi na o se ne ma me si minya abote de bia o si minya abote sa but say ono akra na e pushi me say me fam bra why ne pushi wo ma me okay nti ye hwe ebra adie nti na wo na fofo no ka kire be ma ne friend say pacha friend Nana Kofo to hene macro fa macro doso macro takwa macro okay ya den na wona fofo no kwa kire Nana Kofo se nyinsen no enye no dia Nana Kofo na ka kire me ebra o mo beje oba beje beto akra ne din no ka kire me say di nti a aman osan ka kire me say nye me na me ne nyem no madam for asumesi be catch any say enye me no ne menyem okay abo dongwa pounds meduasa pepe yenuanom onua tv ko break na obese ya babiam yankwe me pacho me na for ne kika assassin sa pacho sana me kasa me pacho me na for no ko kan asa kire ne nti en nin esucha ema oje obeji ni se ni obeji akra no ebetu din na ka oba be ye me ho ade kwa na o ma me ka kire ne se onja ema na nye ansa nti second one na me wo ye no me san kwa wo second one no ena o se me wo a me nyin se second one na o se me wo a obe ye me ho ade me wo wie ye o se na sorry for se won twen kakra na ho boneti me mu na sorry for so one check kakra na dia na ti mu boneti wo kwadi asore jidi kokko boni sofo jidi kokko sofo se mane nware wo na boneti mu enti oba be fa wo ene ne ko sofo ne ho e ma ne ko tutu boni no na wo so wan kwa asore dem wo se ne meba sofo se boneti mu a minim nti tu wan ko ho no kra me na me de ne ko but na enim gwase na o macro ho ne dos nti ma ko bim na macro na me ko asore no hwe chire me mu yie na mani abre ma me nyako chire me mu yie asore a wo ko a wo de wo boyfriend akono esiden na sofo no betwa ne ho ebeka che o boyfriend se ho boniti o me ya sofo bebre obi anko nti ono so okoye no me na o ye game boy nti na game boy ne de o chat computer me mamba wade an me nimu o nti wan kire me ameka say bia wo bo game wo bo game no a omu tuaka no ananye sa pachan ono de o scammer okay yanko o catch me say sofo ba ko wo say me boneti me montino e ma na nye me ho ade o ma na nye kakra na ye nhia ade na asofofo na ewa asori no mu no wunim wo mu nyina pacho me nim ho enti o pinpoint say this sofo ene ka say boneti mu no pacho baby 1 point 1 point but ono no scamming adwuma ne de sofo na ehu anka nche ne say enye nti wonyae but wo bone ne de say ne wunim sofo no e ma ne ko fam pna e wo asori gidi kokko a menim say yenye wo ho ade a untumi entwempna
asɔre ni mu ano kofa mpna sɔfo ba gidi kokɔ sɔfo ba no kofa no ne chimpna nti eno ne gina so me wo be 6 months eno na egina so na me ka say ene obi antena ne baby na ebesi na me ne ejai na asɔre a muwo mu obi a entwe mpena no enye sa asɔre kro no na akɔ na akɔkɔfa boyfriend ya wo de boyfriend ba asɔre dem no patch I mean kwa asɔre wo ti say Saturday bia me come paibo wo de ne ye mpaibo but we ne de girl no de ne papa cry sɔfo ewo asɔre dan mo eno de me hu ye intimi ensisu dua se woke eye no kra se sɔfo ba ene game boy bi twe mpena wa asɔre mu eno de menim wona wo ka che me intimi ensisu dua se eye no kra na se enye no kra ewo ho na emom no yenhwe wo de no na yenka ne ye wo ankasa wo kompaibo no na wo mu mpaye mu no wo ma ehunu se bi ahombone tu mu obi ka kire wo first yana me patch dey bi wo kompaibo for how many years and months and days me kompaibo be 8 months na me de ne koi na wo de ono ne koi okay enti yensan mra back to akoda no enye wo de ano enye bema no e de ano wose wadanfo me pacha wotumi confronte wadanfo no bisa ne say die enti na okache wo boy ne say akoda no nya wo de me pacha me ko bisa no bisa madamfo no e na madamfo no ka che me say enye no kre won ka asasem nche me boy no okay enti ehwa na wutwa so ye ntwa so bata say me nua boy ba akokɔ ne omkɔ ye kakra okay enti yenhwe embra obeka che osa akra ne dia no na nyinsa na enya say mpacho na menya 3 months getting to 4 months okay enti ono na hwe wo ma wo ya na say mpacho da bi nya ono na hwe me ma me ne me papa ono hwe enti ne kapra ma wo nyinsa ni mu ne wa wo nim enti bra wo bai say ne wo ba baje akora na tuma betunu din o ma me mu buka ne de ma no say ontua mpacho da bi o ma mbuka bi ama no oh okay se ombeto akora ne din okay no o ma mbuka bi ama me de na ka me say na wabu me kwase abebrinti mam iska na me fama me ma me mo abre but me ma me say on ti ase okay e de e we ni mu ne dos se akora na nya say 11 December benya 11 years onti obeto ne din na so wanya kra ntumpo mpacho beto ne din onti ode ne to din ne maame nti ode akra ne to ne maame no wo abrochire no mpacho okay okay no aba ba se san ko back o wa ha no nsi onyanko obiem na say na wakasa ne maame ne pe wasem pa nti no di nti na maame ne pe wasem na ono ne ba wo na onhwe no na maame ne ntimi nka bibia nche ne ba ontimi nka kasa ne ba nanim sa ontimi nka bibi nchire ne sa e ma ne ba ne ntie ne simple ono kwa ontimi nka bibi nchire because ono na me de ne to no e ka ne ba no kra anya aka ono bosom me okay what in fear saying mpacho mo 33 who are 33 years okay and a bema no so fear saying o se me chen no ntimi sheda ne me age bema no so wo chen no na me senior school mo ma me so na wa ye odi e school me senior o lead me one e school so se me chen no na wa hwa wo chen no won chen no but also wo chen no penny okay kan sem basa and sem bit to say no na me pese me hu mpacho to me ka sem ye bad luck one me to wa no ohun say bibi nsi yentem o se wo ye bad luck me pese o pese o ye bibi fofo kofa ba foforo o so ye bad luck no ne me ntema ye basa kop ansa na me be wo me second one me wo second one de e wona me ni jaye if you ho me ni de iti but me wo first one na e be si second one ni nyin no wa ha me san e na me simintu me na ntine bi na ntine but enkura no hye no on pese obehye o me sise me so me papa ewu papa na oboa me wawu oni ho me so madwuma asanse wo ya we na ye adwuma ben me yes sports na we yes sports okay like uton nti adwuma no asay okay nti the last time crowd this cabra kra na ya ben acho e bia me ma me ba no e bisa me ma me sa asem no say 2 years ni na 2 years ago no kai say obre no 2 years until enkra ne wo mama enkra ne ni ho mo mama ho enkra ne wo mama ho na nya ono mama na ti me ne me mama na ti until enkra ne wo mo ho until last time this cabra ya da bay
About 2 years ago. About 2 years, but otikuro yimu. When you ne man, sani woni na na tie nkura ne hu na che o mahwehwe wo mokura. Okay. But we scan so. O we scan. Bibi won ho. And won hwe nkura no. Ada wo jare no ma ne ye ne ya. Ana sainti ne bia wode ade ho abufuo nti ene wo se nkura ne nya ne dia. Onko sisi a onka se nkura ne nya ne dia no. Just on say on hwe wo mo, yeah. Me ma me ne me papa nti no pese obehwe mo. Dia nti. Pacho se. Di I fit say no kan se nkura ne nya ne dia na danfo bi se but actually no obaji wo mo tum betu wo mo di. Eno your first one. Eno your first one, but second one no dia. Wan ka bibi sa. Okay. Nti mi pese mi hu dia nti. On pese obehwe wo mo anka. Woni ska. Pacho ska. So the we see ka Game Boy ska ma yi o se dia ben dia. Oh ska. Wo wakas o dan kem. Pacho iPhone 13 no use 3 yes. Ni na bunti. Ni nyina ya dia. O use 3. iPhone 13. iPhone 13 Pro Max no. We use miensa. Na won so oto say ma wo. Me atofo na mama da. But be 8 or 9 years ago. Actually na me ne me ba no. The first born na me ne ma wo. Nti now eno de now broni na na de bre no. Nti o de phone na de chrome no na bre no na ma me ba ko no so fa ba ko. Asa. Ma me bibia be mu da. Na se na woni ne ko school. GHS. Nti no woni no enante wo ho abat na mo nti mo wie school na sa na mo be sex. Nti wone wo te en wo ko wura mu na owo school mu nyina no na wo ye scammer. Owo school no nya scammer. Nti onu wie ye no ya one wo be friend no start so was scamming crofo. Baby me be share no na was start scam. Me hu no da came. Person so one na start wo GHS. Me go school no so go school until later be 3 years and some years and so I be share. Oh okay, nti mo be share ye no de na owom. Yanka what do we rem bia na because I know say omo de abrofo no ye we say no. Ohunu omo po ba ne ho ofe pa te say wudie. Na omo de omo ask me abrofo no. What do we ko wura emu bia na asa de. Pacho de. Wa. Menyi woni. What do rem bi? What do rem bi? Pacho de. Kan kure. Pacho de. Yancho kan kure. What do rem bi? Enka wo hunu se adwuma wo ye ne ko de besie. Edem wa na o ye no. Nti bibia me. Nti ya na wo ti ho hwe bi. Pacho. Ode no computer na si. Na o mo ka kira brofo ne se de. So yo ba. And you know what the na because we are nice girl. Omo the side girls na ya brofo. Omo de abrofo na. Na se kura no wo ye kokko yi. Wo mo wo ye kokko dada. Nti no so wa ye ne ma bi atuatua ho a no wa beda ne broni. Wo sere me. No wa beda ne broni na ja wo de because wo ye kokko dada. Wan kire o business ni. Wan kire o mu. Wujide. Na scam anana na nti na wusuro no. And I'm saying I'm in no from childhood in na me nsuro. Na wusuro no. No so ne dia na enye boys ne dia na omko eju so. Minim. Say na say dey bia no wa graduate o. Because me won na chinti me. Bia no wa graduate say wo mo start ye no. Wo mo start ye ne nim say sa na wo mo ye no. The paper. Na extra almost start here first pa me pempa sending me. Pempa yeah. Sending iska. Na say yes iska we di bi na say na wusie ye. Actually mendi ni sikada. We ni sikada. Mendi ni sika. Anya ti say bia ye no aduane adi but ma onya iska pan sana e call ya later e pa kakra. Onya iska pan me catch and say because
Ni saying it my to me uncle school no. Be I send come call. Men to me uncle to my me salon. Miss me cosia kakra. It's all my main on be salon na mo be ma me be no make country na no ye ma me tina fi na ma brene se me tina me baby. Scanner when you know. But all on sign shen crown I no na ye me problem on show mo. Scanner when you ni na echi no. One in it no wa ma ka preba to won sam say da say dia fa kwanye shopping. Me do what track am kwanye shopping ama oni ade ade. And na na te yede. So ne wo kan ye no kra. And one said be sorry am penifo and dey kwansoma fa nche me fu sa no abedu no asoro no okọ. Ana say say na te. Because me ti ase. When ya hwe won ho. When in the time fear say ansana relationship ni break here. 7 years. 7 years. 7 years. And wa ma wo sika sef wo pese wo kosua tire ye o se pedicure ni manicure o se de wa ma wo scam wa nkoyo na ho ofenti na na ti ana na wo nya fe so okay your friend is simple na nakofo me pa cha wadwuma na wo ye de nyama sam na emom no enkoda no a woni ma me nya ko awo a onhwe wo mo no eno no ena ye me issue me pacho eno na ye me headache eye me tipaye se wo be gyan nkoda no wan hwe yi a wo makofa amogya ne bie wo ma best ka me to mi sika ye sen enti eno ena ye me problem papa wo wo bi nye se wo ni bi wa wo nkoda mienu nana kofo ye no se ye ni biri se ba ko mienu miensa ye frɛ wa wo mfa first ye frɛ wa no akate ye frɛ wa wo mfa me pacho wonfo ni ne kura me mo fa ma me na me describe on kire no wo hunu se me wo no ni padua esi manimu dada ntinye se minimu no ahunu wa na woda hai wo ya kwakwa na wasra pacho wasra ahunu yo ena wo hya wo che no a ya twere ni mu CON ena wodu wo che ya to ko mu and now we shirt white here, design yellow and blue and you crossbar. Ewo animal. And now we were lalas. About you say we were lalas no. Aha. And now we cram in some way. Or football and microphone. Or say your football and microphone in pa. Me pa cho about him bay. Sisi ade on boating. Is it wajai into a mobile beam? Okay. Now first na no boating bay. Hazakes. Okay. Hazakes FC. Ana hey me di bia ka ho no me pa cho mfa nche me Hazakes eno ano no. Enti no na we shed dan bi mu. E dan bi a ye de Alaska Star Enterprise original wallpapers ne bi. Wa hu no ye de decorate mo. Said the wallpaper no we fe no. Eminim sa Alaska Star Enterprise wa ena okokoto no ena ode design dan mu kama enu nti mesrew wo na wukura me no enti ye frew bomode anefa se wo pe wallpaper kama yi a kofo ne fie ho ne dem ode aye ho bi kama yi ama ho aye fa abright ne color ni bi abomode akọ Alaska Star Enterprise original wallpaper kama eno no oton Alaska on ton fake the wallpapers ni nyina original enti woto afie duonum efie wo ha de atia na te enhoa wonananom ene nananka so amo ebeba aba benya esomfaso for 0554114878 0554114878 wadum Mrs. Anoche Plaza Open Prudential Plaza kwene koto original wallpapers wo Alaska Star Enterprise so me pacho mame mo madansi yimra na yensan frɛ no na sa ye boba ye frɛ no na sa wanfa de a ene na meni any other option sama mama hu na branche no a meka ne ho asɛm no bia na onte na obi atumi abɔ na beti sɛ wono asɛm na meka nti onfa me kɔ no ma frɛ ni bebre Epacho Monday ya twem ni 2 weeks na me baba afi adwuma ba no frɛ me sɛ ya yi na di wa adwuma mu am say oh sɛ sɛ nso akola yi wo ba be ware nti ye wo ahoboa so a ye boaboa ho ma ware no na sɛ sɛ ya yi wadi die ye be ye ne den
ɛne yɛn hwɛ de nyame bɛyɛ enti me wɔ ha na me kan sɛ ɛyɛ me hwɛ program bi wɔ onua TV so na ɔmo yɛ program bi na akwalaa bi yare enti on send sika na yɛn hwɛ de nyame bɛyɛ na ɔso ma me ne sika bia wɔ me ho na nyame yɛ adom ɔkyena na mekɔ akɔ yi sika na sisi aka me 10 cedi pɛ na me so bɔ so mpa yɛ na send na nyame bɛyɛ na akwalaa ne si yo ɛna ɔ send yɛ enti yɛ wɔ hɔ a efe Friday no ɛna ɔfrɛ me sɛ ma sisi a afrɛ me adwuma na me sɛ aw yɛ da nyame ase nti sisi a me kasa yi me ba no da so kɔ adwuma ɛyɛ na me hwɛ ahɔ mpo sa akwalaa ɔba abɛware na adwuma asɛm ba abɛsɛe mesu mi ti we mi yare enti eno ani say na adwuma na oye no kakra na nka ye di beye nyina na eba ni so nyame adum o se ni sika no to akwala no ayi ni mu no nyame adum sesi a ya frɛ na adwuma mi ba no wa adwuma mu sesi a mi kata ti a o wa adwuma mu a ya frɛ no ti mi da nyame ase na mi da onua akoma FM4 TV4 so ase so o mu di sa die ba ye na ye nyina ya te na esu adase no adu ye so ti se a me so adase na bi adu me so pa me da nyame ase da mu ase papa da mu ase Never be my betting so mame that wood ointment. So you get notified. 87.9 inside or blobbing. The one of better for Kumia, no, I am saying. Oh, yeah. Oh, What are you saying? I say, Oh, yes, sir. Oh, yes, oh, sir. you say. Oh, yes, sir. And no, I said, I said, I saw same member. Okay. 20 me damn if you won't feature in common, no, say, I may be a manaka. Tempesa, Miss Anotna. To a come the man, pa, and back at Mrs. Thomas, with scar pan, a patch on no book to do. Ko to dwani mu wono we kofi a no opamo me o se kokokokoko me nyawo if you ya mama boys bia bebro ugina ho cha na me so me hwe de ekona e bro kwa no di o bo me na me ho paapan na me da kofi ma ko hwa cha me sister ho me sister mo so se dia bani ya na yesi jama ne ka se so dia me ba ko bi na na mo ndo tenka wona bra bi nete na na ma ne so ba wa me de obi asam de o me ko so ja I'm so quick. Mina, oh, yeah, odi my bonnet. No, but say, odi my bro. So, yes, you didn't. Now, Brown, so no, ain't me coming. A back on no, sir. It now, Osika. Now, shall now pay me. I be about me to me no to be jamming no jam life for my name. A jar about no my feed them as a son of my pussy. My told when I'm the Missy Cat or some lamb de Siama. No, me uncle Barbara Dabasi so. No, I saw no call. See. A man better woman for Beshi. I'm on found call. Na me anka sama sola na pa me kwaya de umfie na masole na makosi asa menya kwaya ma de maye eno no sika na ya afra wo se befa kosi ana wo onu ana yi gu wo na de ama me on pasa mire sika nka ho na se wo kwa kosi na masole na okọ na adwuma na me yanko ba beda so me yanko juice free mu ba na juice free mu ba na wo de ne ya na juice ba na me mpesa ye din kumasi eya na juice ni biba oh okay na wo be fa ne ma na wo kosia na wo hunu juice no a wo ba wo ka che ne se krache ade na me na wo pesa me san se edi ade na akeka no manim o se nya bibia se me di ka bi san plenu o da mu se ede no ska akeka no ma no o da mu o se nya bibia se nya bibia de a me onko ba no na be hyewa oni ne wo fa no ne nada enti mi so mi fa me san kosi oba me onko ba ho ase nuoma de so da nyanya no ayi ama na o ma na kosi enti na wo se ebre ben pa ena eya wo sika de frɛ wo opese wo be ye de ma no no memre da enumre ada onyame no o se ada onyame se oba ne ma gas ni ma bi ma na abafrem awo me sister animu ebu anso asande enumre na abafrem wa befra wo se ye ne den o se me ne nkonu minja bibia ma ne nka na me sane ne ye de me sane ne ntena enti se opeba ni bi na ema ne ma no onim se me wo to be fama sane makọ nti wo de wa ye spare tie tam say ema ne ma no be fama ko no ne makoda ya ka spare tie win ma de kro
Nti wo no onyam de ni ada no abefa me no ne makoda ada gas ni mbabi mu no no wasa abefra bi sa no aye no Tesa wo de wo nya oba ama no wo mi de mi nya oba o ma mo beda no gas na ye oba ti mi do pa won mu me opa me nya hwe senti na osusu onyam me no abefa me enti abre bia so obefa won so wo kwa okokwan so oko na me ka kwan so no wo ti ase a wo ka se wokọ no okokwan so ase a kire se se ono oko ofeso no da yande ti de bia opeso okokwan so de na guess no ama ofeso no da na no ofeso no da na no hoto no na se ne hoto no na wo de ya wo hoto se bu a so me kwa na me ne da wa no wa da ne ni ahwe na konya ti to bia o da ne ni a no o de ne nan aba beto so me o se me de me ho kan won ne de wampre afi do o de ho aka me o se me de mamu na wa de no aka me to de no aka me no otu a no asole no api akope ba bia tin akaka no asaba one masada saa no yami ti me kwa was me nko ado nyam na ba be fa no enti se mo ko dem wa na ono ne da na odi nani ahwa akonya na brebe na ya na wo kopre ne se bewa wo meyo no plan no na ka se na de no kam se bu am do na de ne na ebo misre ode sato meso na ebi won so a mekono no wada na wo ko na me da ho ti bo kwa me ka ti mi ka mi se meko mi ti me no meda na obu mafu eno ma do ti mi se sase mi gosi e de tira mi no da wa no wada ni wani eni wachi ama me de mi nya nipa na me nipa to se on platform na ono mbeda isa na me se sa na o tie de na waso egusada wutie no na uhwe bi ewo onua TV na Rabi 1 TV channel so se ubenya ne mienu nyina ewo multi TV ne so ebo 8 pm Rabi 1 TV ebe repeat program yi edi amamo 8 pm na onua TV so a repeat edi amamo 10:30 pm na chese onso wanya bi anhwa wotumi ahwe Facebook eya Akoma 87.9 and na YouTube eya Akoma 879 bomodiana na baby a wo bia so wabie mu a na wama yehu ni yatumi abodin yenko na fe yemfa third story no emfa emremo yene amponsan di kan kasai first story yene ma menyako the scammer girlfriend enso akasa and afe yene gifty enso entoa yenkomodidie no eso gifts. Okay, yankwe. Yo man, but you mean me kununati. That's not 4 years. When I would too. And then the time, men na kwagala. Come walk out so a payment. No, you'll be on no months. You could have made a mempen. Okay. The man almost say, the yellow would have a market to an yellow. And what the irons and the men and Tenebian wager. Okay. The men at train and check the news and bam. News and bam, na me way, and still I know what that's on Ndi me catch them mamma say master na be man or da so no monsa no na mamma so anya ne na wo wi nti so mamma bi wo ye ho ene ne mela ne emfa ne nko na obetua ne nsa okay e na mamma kan ya na odi machi ne ne me ko ye ko na mamma itua na otua ne kama otua nsa ne kura ni bosome ne etumi je prot ne ehwi anhia anche ene ye sen nya adwuma oba bi fufura ye samle na menyim akora we menene kwa adwuma na ma 6 months Blana jumana ne ye no kra me market you adema me nyio me ya me se fa ka ne no ho ne emfa nto bonidi ya bondini ba bia ho Kwame wateta class Wode Kwame Asante ante ataba okay Odefo Kwame Asante a owo takorase edi ata frɛ no ene Odefo yenkwe nti ma me adwuma na me ne ye class bra ni tua me ka me de ye no me na me de aka ne de no ye fantasment ndi ne emi nua ba ko ho ade na mbae me ba mbe yale na me se dwuma na wia ne so na ede ndi mbe yale ena o fele me se ga na odi bi atosment na nwia no wanya bi enhia nka de ho no
me kwa de scanner was wadi hwi anwea no kola no wadi won hwie no announcement 20 bars no to me de man ka hwe minim se ye adwuma de ebenya bi asan hwie anwea ni bi ti me ne san to aso kwa adwuma na menya be 6 months still na me yale ya ana me se mi ntumi nya adwuma ni bi na okofa abaya bi wo mantem ho no ne ko adwuma ma me hu ya na se wone na etwe mpana abaya na wonyem na wontumi nya biem no ne nkwa ye adwuma no mpafo an me hu ya na se wone na etwe mpana ekwa kan wasenya no kole na me de mi twa aso enti me ne no wa otumi pie o ma fie me da na de ya che oba na me kwa kan wase ma nkọ ba bia wonso so a ma me ho so a nkwada ho to ye sa to aso bembre na me se meteta na ehunu ba bi kura ya okwada ti meteta na me ko hu so fira ba ya efie eba ade chinye na me ko bo o ma me amane sante me hunu se oba no oni mi kunu twempana ti me sro ne nkasa It's a buy you no cry the winning no area girl. a me ni nyina na tema efie no kura bo ho Your friend saying. o de ampofo a efie no bo ho me kasa o mote o mo so kasa bi o mmeka bi a mete nti me ko bo ne ma me amane asem o ma me ne be ka ne sai be ma no onye me ho ade na ne ba no so anya ne ho ade nti enyina mpena ne ye twe wa obetumi no atena ho antumi na ho afa de ma o mu nyina aka bom enam sa be ma ne ma me na damfo ne abaya ne ma me nti o maka bom o mo sole a so o mte sa me ne abaya ma no okoda ho na me ka pe na o maka bo abaya ma ne ma me amane no obeka ho ma o mbedi matamo a abaya ntumi ka kire me sai me sanya nsa na abaya ma ne no man ko me fa me ono nsanti no obefa na me hwe wono ane ho se obi akwa nsani ene ne da mimi di wura fo mbe bo me do mbe ya me me aminyi nsa na bese wo de aba bo me ya ma musuo ba na me be ho no asai na be ma ne ma me nso wo hobi aba ma ne ma me ka kire nsa ade ye so oba anyima ye mo Nka be ma boni din kwam ya sante. kwam ya sante ne ma me no e ka kire mbofo ane se ada oba anyima ye se ye mo na na wo na suma se o mo no ho ba bi o be pila wo na suma ende ye se wo ne ho ba bi ni ho e be pila When the cancer no. kwa me ne ma me ma se Hey, antiata ena ka asasem trust me. nti aba asa na do mo ye na no wodin atem ne o metumi mesema me ntumi kura mpia abantene mbo na madidi ntumi mpia abantene na madidi o mbedi matamo adi ma se no so sole ya no abetena ho makuma ba ko so ka ho no so ba obeka kire ayampafo ane sai mimi duro afo ma mi no wo mmolo me obi amenyim no Ade na woni kwam ya sante te no na abusuafo no empe wa asem ana like omo support mo asetena no. ma me de kwa me ne tena he wo ma me no otumi di matama ba me de na me fa nya asem me ka kwa me ne se ofo ba bi asa na ma me ne te nti me nya abotere oba han dan me etu afiri fie nti atene no ma me ne di matama ma kwa me ne han dan na etu firi nti se fie won ye nti hobi Mo nti hobi mako han mo dan na mo ti. Okay. Ma me ne kwa nyameche ento aso ye wi a wo bebem na afa ye ma me nso e wo bi ka na ono so abem ha ya akoma ye nwie ye bese ato aso sesi a 87.9 FM bema kwabena nyameche bomodi ana betena se na ye mfa enhyehye so na ye nko ye ni kwabena na apom te se wie Yami adom ako boko Nyankopon adom doctor hoye okay asmen kancho so chia okay na abusiafo ye nchia mu nyina ene nso awie na motie nka samre ya na tese Dr. Daoud our Daoud Scientific Herbal Hospital ano ane asehia eno akakraka mienu ane de abadwaman so ye wo Daoud Herbal Ointment ana afi ye wo Daoud 360 capsules na abusiasa eno mienu enu asamre eno ana obia eka ho asem e wo Ghana ha sisanse adwuma eye no ebro adwene ntiase so na Dr. Daoud nankasa to no bo aseheda ekokwa ye brentuo mu ekotete hahan okotete nkohini okotete enubra okotete nuahan na ode afrafra na waka ede abomu ede aye Daoud ointment anafi Daoud 360 capsules Ghana ha se nyina ye peba bi akwa ye brentuo ewa eye sehwi ye peba bi akwa ye brentuo anyina tese uduru mu a ahoma bi kura hu abeka so yinipa eho ana Dr. Daoud ebowura na okokope sa enubran ani nkohinyina edebeye Daoud 360 capsules ana afi Daoud ointment na Daoud 360 capsules no ene ointment no enenam de bia ye ba ha ye di hu nkomo ede kiro enenso yegusu ye timu bio so usisi ene ya woya usisi atena wo so ache unhu de wonya ho a meso ene wote yenka nyagidie anamon
ne tu ekope Dawood 3 stick capsules ana afi Dawood ointment ebeboa papa na Dawood 3 stick capsules na no eye topaye ana ye memene na o memene eye topaye na etumi eboa o ama amaman ene niema hodo bia ewo ni padua ni mu a ema ni padua no entimi engyina na naso no etimi egyina na naso biom mako ye kasa se meti hoi se wonso ti hoi se obegyina ho se obekoto afaade se obeton ade bibia be bia no esisie no ana ye center boat ideas adina entisisie no enya adwuma na atese how bebre entimi enya adwuma enti usisi de eho enya techema pe o se kai ofa ho adwen na wo se ampa wo so otu anamo so ye de efa ho enti Dawood 3 stick capsules no eboa Ghana for mako se baby abefa bia no obi ase Dawood baby abefa bia no obi ase Dawood Dawood 3 stick capsules na mako enye bibia se obi ase Dawood keke wo edu ni ye adwuma eye adwuma ate se obi a wato Dawood 3 stick capsules bia no adanse efiri mu ba no ebo adwene ntiase so na o kyerɛkyerɛ dro na ne refide no to o kyerɛkyerɛ dro no na nkrofo ogu na chi o mu nyina ya o mbeka o monkai ɛna me se Dawood me ka Dawood no mo mu akyi nyina o ma baje Dawood na me se o ma ka ya dro ni di amba mako sanete ye ba radio so a ye nkasa bebre nemum aduna nkasa na ye de ekasa de maye mako ze obedu mremre ahodo bebre no de obi e ka ne se ope Dawood 3 stick capsules isanse obi a wawisu bibia no ese ampa owisu ye ni sisia de no eko and then 3 days ma mi bi frɛ oso no ankasa o ye adwuma e hospital o ye nurse ni na ni sisi dwuma adi no onima duro a doctor for ntro ma ne se ono nurse ni ba no onkoto no na ni sisi ni be de ebeko wanu maduro bia enko o show program sin ya e onua TV na o se de o ti anse ye ka se usisi o se no for de bia ye sisi o ma ba biem na o se na no bi mako be kaya ye de danse bi kire se papa bia ono ni sisi ontimi ensole nye hwe no koto adon bi no fredi adanse no o tie sa adanse no ana o so ke sa de a o kwa akotrai na wahwe next ni ba no no onye bibidro nye de eni no afedi okoto Dawood 3 stick capsules offer Dr. Dawood na Dr. Dawood ka chense onfa ointment ni bi enka ho onfa nsase ne sisi no so onfa bi ndobro asawa na afi onfantua afedi ma mi frɛ ya adanse ni wodi nurse ni ba no adanse ana se odi isan so se de Dawood 3 stick capsules aye de ama no onyi ni se abibidro betimi aye saade no ana me se ene de aye ni dua na ba no so yefa na han no ensa ya de tidie na nya bibidro ni sana se mo ma school aduru ache no ma ko e fact o mo ma school aduru ache pa no o mo fa bibidro nya hwe o mo fa bibidro nya hwe enti wote so abetena se na wo ka heba asema o so okom na de wo mu abrafodro so ya de wo papa bi ewo ekreye five encarry district assembly a papa ye panyi kese ye pa mintimi fa ne di entudwamako na kunya se wontimi ntena so o se ato na duro otena so a ne sisi mu hyehye no o se ato na duro ade na wonchie enfa no wonfa ye kase wodnani akobu obi obu adwom so onipa no na eha no mako de twato kwa ne se okọ malam ho malam ne se obeyiyi mpane afi ne sisi mu ama ne ho obdiache 200 billion a kire awurade mako be se odiache obeyiyi mpane no so a kire wo enso azanko a enya adwuma edru na no usisi yo ya pe Dawood 3 stick capsules pe Dawood ointment mako no ano no ye ka say e bia person ne doctor twetwenkomo ana wo pe dro ne bi na wato wo pe bi atu aton e ho pupuye bia no Dr. Dawood number ewa abotre eni ni padasa ni bi owiase bia e kasa enti for Dr. Dawood I was 0244 88 64 37 0244 88 64 37 88 64 37 Marco obia woti esamre bia na e kampani asemi wempo de ekura no encarry de no kura de betwam keke nemu Abrepo junction bebia metro mass ne ewo no
sister bi wo ho no no bi yɛ adwuma sen a ɔkɔ yɛ wase ato no duro ɔkɔ odi4 baabi ho no ma yɛse ɔnyɛ nyɛma kaka no mbɛyiyi ɛdi bread atete no amata sɛ ma ko hwɛ emogya ɛpram no no ɔte ho no ma nya asɛm keto ma ko nya bibia na ɛyɛ no ɛyɛ ni sisi ɛna kura ayɛ de abam eto hia ointment ɛne Dawood 3 stick capsules to payɛ no no amemene kɛkɛ ne ko hwɛde wɔn ayɛ no yɛdi bread papa no na entro yɛsɛ yi mpa ne yɛ de ɛkyerɛ no ɛyɛ Dawood 3 stick capsules mako obi a wotie yɛ ɔyɛ adwumaden ɔyɛ carpenter ni ɔyɛ mason ni ɔyɛ driver ni adwuma bi obi ayɛ bi a ɔba bɛdu fi otum sɛ ei ma brɛ ɔyɛ driver ni wotu te so saa pe Dawood ointment na fa srasra sa hawo nyina bɛkɔ de ama wo ɛya na bi frɛ bu sɛ aduro no yɛsɛ mɛmɛ aduro ɔba nom bɛma no ɔba nom 180 sa bɛma nom 180 360 ɛno ano no enti nya mɛmɛ aduro nko a ɔba etimi nom ana bɛma so etimi nom enti for 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ana ma ko memfa wentwam biem so sɛ mema ni bi so frɛ ya no mu busa sɛ yɛse onom Dawood 3 stick capsules a utimi no oba ɛda mpacho enye afadisia na mum de tie ne sɛ mako sɛ wuti ɛyɛ wo ya na nom to paye anase yɛmfa sɛ onum ti paye dru ne sɛ kɔ oyam yɛ wo ya na kɔ nom yɛfo yɛ dodru ne kɔ a usisi yɛ wo ya ɛwɔ sɛ wo yɛ sisie ne mu adwuma exactly because mako sɛ usisi yɛ wo ya entumi ɛnkɔ ɛmma 360 no ɛnya adwuma enti obi wɔ hɔ no ma ɔne ne dɔfo kɔ akɔhyi a wantwa petehia obetwa nsɛmforo bi aka wantwa nsɛmforo bi aka bi a obekɔ akɔpɛ chana fo no ni bi na ɔso wɔ gyina so ayɛ de akyɛ woyɛ sa wobenya pressure wobɛwunt ɛto kokora no ano no etimi pagya no mu biem de so yɛ ne sɛ pe Dawood 360 capsules na pe Dawood ointment na fa di dwuma mako eno ano no o beto obetime agina wo na so aye de opese oye bia na mom ye wadwe se bia me kwa akɔpɛ me kwa akɔnom de na anya adwuma ma mebremu ye ye osisi ni mo na Ishmael asɛm de na sɛ na ni sisi nye Ishmael asɛm de ma misisi na mse krachi wakɔ akɔware ba wo fɛfo abetra fi wudi misisi obi ba je de o kan ye mete ye Ishmael akɔware ba ho fɛfo abetra fi ma sɛ ni dwa ene amanes today Rako enti obi a wotie bia minim da ntina me say amanos today ye unim na no ofre Dr. Dawood na o ka che Dr. Dawood say na ni achi sei eya na ye ne ya ase epopo iti mo wana doc friend me say me wo capsule me wo ointment no bi e wo hwa na me say da bi no say na me nko drugstore na me nko pe bi na me mfa mre eye Ishmael ampanyampa me ko pe bi ana de bre no na no friend me say doc so na akokoto aduro no na aduro ne papo na me say da bi e ba ha me say gibia wonyi bi osua bi ne konya wo kro me say gibia wonyi ba fe de o say Dawood ointment no odi hu adanse Dawood 360 capsules ni bi ma no hey ma compare numbers na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ma compare baby etu aduro bia no titu ene herbal centers no uduru hono ma also pe Dawood ointment ana fe Dawood 360 capsules eno ano no ene ma be konkan ye dia ma nyame ensa papa enye aduro yi ho akyinye kotobi na edi adanse na waye audio no dia breme okay gift enti yentu aso ne maame bra Kwame Asante edu ba krom ho no na therefore se ne din no na ne maame edidi watem ose waye ne dan ana wo mfata ne ba no menya no hwe wazi me di ne ba na chi amemfata no wo mfata ne ba no na oye kwensani no adan Kwame Asante no therefore te say me bisa wa ne yakona me de bro
enchani epegye mu ama de otaso ba me bisa se otesan a wo maame se wo mfata no ma ono se ni mu odu se ne meka ni mu odu o maame se me yete ohun me so ni bate ate asada we slim ndi me mfata ne ba na ne ba no bra na ne ba no de ono no nsa de da form ni ade no oba be na di na chi ma no ne yere o maame bua no ma ni jansa no dabi why na be bua no ma ni jansa no me kura me ga kire nsa ma e pa che o so for maame bi wo ye hwa otu yansa ndi nga be di machi ame no nyina be kona ado ba na ko o ga kire me se ono wadi ni sika ba ko tu ya ne ba ne nsa de ngo de be to na mawe wona nu na de na kire se ne ba bibi na ye ne sa ono wa na eno me ne nsa nti won de wo ngo ebra no ono nsa na no ye galamse no anase ukohia na ono ne start galamse adwuma no ono nsa ni nyina ma adwuma no waye na se ne wo kona se 10 million obenya wo de kwatena nsa ba na se ne nsa o ma afie ade be chena do de be to duane ade kura no wonya bi me kura me ne tena na no ono nsa ne sa me ne kwadwuma se wo kwato sika na ba ne wo so ko diska ni nyina ade be chena me ne akura no be to duane ade kura yenya bi wo kan no wasan aboro me aka ho obo me nso na me kwa kan ma me se me na menya Hello. Hello. Yeah, hello. Yeah, go for me more how. Sure, mama Joso. Me da se pa. Lady bi aba ha say. Na mami nyako se woni mo no. But your friend mami nyako no di ni na tia your friend mami you. Your friend mami you. Mami you ni an akintia and oka obi o tia Akoma FM ebe hu say da again na ekasa eni ko so hide ni bi. I want to show the identity. Your friend mami you Eunice Cynthia Kronom Kwapra. But your mother woman money dini you said you be able to be able to Mami you na ne adan ayi wa me body a wo se your friend mami nyako. Adan na do this here. Minim that your friend mami nyako. Yes, also from mommy you. Enti Eunice nyako anase ebi acha ba ko di mami no ye de meto ne friend nyako adan wa fa wodi a obi ani ma fa pacho me mami sa na ofre me o mami frɛ nyako jo ene nana kofo se mami frɛ ni nyako nti kanidi ho na wo ni mo me pacho wa da mama me ya dan ka say already sister da ba the woman say so come me nyako dia o show wrong identity ana Akoma FM so ye worldwide obi etie bi eti tamo bo me bi na nakofo dia mo bo me bi na nakofo obi ani me obi abu hu me ene aboni din ni tu asia ma me wo na wo ni mo no enti sa wo wa afra nka me ni mo no mami you your friend mami you yeah your friend mami you dodo na ni Cynthia Kronom Kwapra eni ko so hiding identity okay mami you Kronom Kwapra se no ano no me pa cho adaro me no ano no ya me nhira adan na wo ni mami you Kronom Kwapra awo mamienu na fie mienu nie kapre nkonkora ne hoda ma efie san 11 kasa pacho 11 years o se 11 years me na me bisa ne say me ba mani ya no mame o se 11 years hello kofo o se 11 years wo kapre ma nkora ne hoda but na mi su ni fie ni entisa kra na me o ta su ye ma dance ni if you say la vie ta tuma kan do boa na entisa kra ma na wo de call ye no ebi call ye nya sen ma en kra no se ma wi shadi o ti la vie asi en se en kra ne da na la vie as no what na no ene no de ba Akoma FM wasena ni papa ma ne kwan na ni papa frim enu nti na se wanya kwan no a ode eba no oh ma ente sakra ani a kire me mu se de sitie na me hunu ma ma me sha asena si na wonti asena si sabepepe yanko ini se na mo fema mu nyam ni nyina de na force na eba ba me so na mi se bi sa na ko so na busy pa na minim tena do na fenta mo frema na munyame no na me da se mo frema se me nche menka de wumi na se mo ma asini nyani me ne maami yu ene ko school that time ne yo primary Eben International School Malku na maami yu elidi me ewo school ni e school ni no on to na nim dia no ewo form kakra
eti yɛkɔto no ɔkanana ma me nkɔto no the same class class 5 eti class 5 na me nyinaa ɛhyɛ na sɛ ne nyinaa bidi ho baka sɛ ni yɛn de eti because na time is sɛnti ni saa de korɔ no eti ma na me deɛ I think sɛ yɛbɛwie JSS class yɛbɛwie primary I think sɛ JSS class yie na that was 2010 ɛna na me drive I can't first move my you know. Let me school, but you and they see that school no the team you be on the conjoint. On it, your friend TV there. I told you call your way. Back to phone your swing. Your friend Asante. Now the boy near Asante. Now Miss me a way. If you want Asante conjoint, you think about a book or won't have 9 phone more and continue into one of the artists. And now my you should have been Tina, Asante from you and Tiasia Mante and my new son say. Nama, my found in 2010. Let me pick the American car Mitsubishi. Milan Sesson Atomic Sam since I think that 2010 Atomic Baby at the Milan since that time to make Kaipa. Now, my used to church room and a Michelle or crossing. Let me to care on the room of framing. And me packing over 4 Mikali. As my me came out, me for be and count on a mechanic paper. If you ask man who castmate. Actually, no one for another now and commodity ye being come Estrania Daddy. It's on million tab a year tight, but not a pass embemu. It's Umwa or my friend also frame me, but not a pattern. But also, Bama Dosiswa, and yet a good to be able to have a friend, you know. A career be said, as a minimum career in the rest, you appear for G. I did not any general of a damage one. Ma obeda me ncha wanso me menu krenie ma nti oyun ka biem ke o ma mi na be dance after exam ni bi ahyem je Koviana City and e ba sa da no se and last day when na message e be ka it is talking say o ni safe or the safer period the make is ma otimafia yan comment asepa aha enti oyun ko ba fu ko ro ba me ni bi ahyiamu no kre but if you are not on safe period if you are no ma hu ni bie ma na nti oyun ka biem edi mo use na ma omo na afofo no omo nam gas bebebe na omo ne ye omo ye nie bisa no omo atimi so omo konkan ba dom ko ne kan de ma ntimi mani hu de ntimi kan ko pe e bia na okosere obo won kan de ado no ba no mutimi konkan no ma ba push mo pictures no mo dress ne de o mo sunu si sane ade no ho ne dia na wa wo hwe ba no ko bo ne dia mi ntimi kate okwesa ko esi omo no mo dia shisha ma ba to say so omo no mo dia shisha as a tomato forget no ono no egan leader ba mi na say leader na the leader is into ono o nkra mo di na tia oti no mo na akọ enkran eti akran re bia ba akụbọ ya no o makọle ncha ma o ho no ma ji o mania no o ma ba eti o na me say oyo afafuo but na atenyo wan bo mama ne gase onyem ana ne nafofo no mo ko ba na kasa e ba me nche wo mfie me tata ma na ba me nche dia na me dem ani ka bebebe because me tete ne nafofo no nti o mso so o mo ka aten because mo ba aduane nie bibia bi ye be di ani e be no mo nsa no kremba e se mo me pa ma ti don ba gwa me say oyunyem na ne nyi se na onyem no wodi ne nanam wodi kwa aka ni na anje ana wodi ko obi asaka wadi boy bi we game boy bi awo kronom ayi otunfo yeso ono so anje ma oyu na otu nchen ko bi ma dance say ono na fo be ka we nyina kire me oyu na obi ametano and then palen ko mentan da oni se me pronounce mpa yes that mentan enti mi ti we nyina no me de na oyu na ma me man kan kire me say oni ntimi de ma so na me na so say me mo me ma me ne na trans ti ma do no oyu na me na asa na me na awu eti me na aye na so no ana oyu ni na dan fu bi o watakwa junction if any change one again ba me na aye ni bi eti aye na so no oyu ko da ma na fu ba ko de mo da pa na nyumla no a me ko jo mo kwan no ana o ka chem say wa faafu wonyem ba ma o ka chem say wonyem no na me anu krenye ma so bebe o hono na lata me sim ko jan cause aye ba fi am na mo frem koye we eti o ka chem hono ma ntini nka bi eti phone so a hono no o ka chem say
onyam sa wonyam na kay me agent no ma me feel straight am bo mama nya na o ma bo mama nya ma but udi chinchi me ma so ma me no oyu and di nyin se no atimi da ma ntini nka biem our phone so ya ma ntini nka biem ma ntini nka biem phone so and that is that was around 2011 to 2012 no at this time no always it's always na me still na me hu no and today na me ma me abesem person go to gas in no it's me ko no me refuse can me parking can Marco Junction na just say ekofo first nyinsa no kra na wo doubt bi say enya wo dia yes and now me na for me ka ta kire me nti no but me na yes go over but no or you to me opinion to me say all no man so papa kana man say o ma me so nka bia no obi afa nyinsa ya meto wanim yeah that papa no obi am e fia o no agu kan me no e yina so ka say wanya but man tin nka bia eno so woni ni nya enam nhyiamu ba ko pe ena oboya obebi oyawe ma ye Kogena City ma me re tu da ma uni asina no ka bia no me nchantro me da se won ntwantro jira so ma me woni ni nhyiam ba ko pe ena nyinsa ne bae me pa sure there be kasagu me pa sure there be nya no kre enya no kre so ni ma utie okay kasakofo ka enya no kre ma enye me kan no the Kogena City the Kogena City sada no ma ye buy no the message no no the message on the fifth, I think on the fifth day and the nature it's for the come back for no say na me yes but since that the man says the whole time all the one be me na be okay na sabe na woni na be no after Vienna City na mokoye no na woni ni din kwama wo phone so say be a boy girlfriend baby man me no you there no na me be na me no you answer that my girlfriend the queen here once na make us na misa it's never so many so na ash kakra no ani so ash kakra okay but na me nya obia good ya breno ekọ papa enti no said ye wesia ye willing so obekasa no manage because they say our doubt be say akoda no enya ne dia first one enya ne dia ono da ba akopɛ but also so one one na ba akopɛ into our doubt be say first akra no enya ne dia nti ye bomodia na ye invite kofo aba office na fe ye ne mami nyako Eunice okay osmenka Eunice na ye no ma ne ye hunu baby an okra say what's ye DNA first akra na ne ye DNA na fe ye hu baby a akra no papa wo aya Akoma 87.9 FM Akoma mu nse ma me mpacho mo ntwa me kakra wai na ho ne de ye beba ho ne ye ne mu nyina ma ba ntimo de mo ntwa me kakra bi Fido quick loans ana me kan fo won mo de ama wo eye Fido say bomodi ana say pia opebosia animu ye free 200 Ghana cedis kosi 2000 Ghana cedis ya en say mre wo de download the Fido app no Fido app e wo Google Play Store na wo wi a ni nyina no say wo valid ID card mobile money wallet bibia ye adwuma na chese animu ya no wo benya sa bosia no a wo pe no dial star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash na chese eno edamu a sesi a onsa ebetumi akasika no SP citrus punch drink so any SP citrus punch drink no kwasam eye drink bi a ede kala nim sichile nim and flower be nim a so natural wedding engagement program be a we be an way you know me pacho what the SP citrus point drink and a bayer to be good or fridge in now kurano and ebusiano no wofie esan say adepa wofia oye uko supermarket any provision store be more enyana na emono channel so emose yakoto enterprise Adum Pizzat Nasachi Trading Enterprise eno no ewa binchi VIP parking yard ho Pedro Frabo Ventures ewa Ainsan Estate friend 0249 01 7302 0249 01 7302 Kofo nana wadawroma ene die kwanso ehunu se wakoma wasoro pa eye wo ya de Eunice ekeka no be me na bomodi a ye fra wo no mu ho eni yenya wo akenya bre bebre ma bra wo fra ye no na chese ye bre no so no ya hyehye
but na was ye do wura mu na nkrofo nso te won kakakra enti ye be invite wo kumase ye ide ye invite o se nyame ya adomu a I say 2 weeks time or Accra. Oh, Accra, 2 weeks time. Obeba na fe ya to aso. Okay. Pastor Julius. Mame mu akwa ba me. Joshua ma. Ye da ye tiefo nyina ase. Adam for sofu bi. Owo ho side ho nkoko side ho a. Obi atuma wo tie pa ya me hia no sofu Gaspar. Okay. First story no. Nasem no ohu se yatete o fie nyansa ye nua ba no o fie nyansa nti otumi se ne nkasa ye nyina no o try so be kasa yie pa but ade ba ko a on se o problem o psychological problem kakra nti me ye sure se eno na ama abrantie no de ne fa saa ekwan no so no because ye kuro ma kasa sa de ne wo osika edeno efasa because ye kuro ma sa de na kasa wa as ye hu se wo mo adwene sabio emu o haka na adwene wo fom no na ye pese ye use wo mo because already ni pedua o gina so ha ni pedua na de akono ne ho fe kama but de bia me kasa de ne se sabio ade a aboa o pen de ye nto na sawra nipa no nipa due wa massage pen ho de age wani pen say no sika say omia na nufu omia de ante say omia we ya to adwe bebe o say owi ate say me na me kwasa ato ma adwe akofa for say me de me nye nipa you see enti as a hadwene mesere osika say mami wonka wonya wo hwe na onso so wa wo mienu so do on to see na get dem omadwene wo form enu nti no amanfo take advantage mami ne nabusuafo ani an ko yes me man be take advantage of us and I know na yare hosem ye ntufo at least they be ameka nip say nipa we ma so the bakura ba wiase a be na tete akura na yi enti o be ma won na koda enti say unhu ne mabo o da ne yie mu mpa nka o de ka bo ho ban sabia emfa emma wiase ma na because sele na adwen tie no saa no de betete ba na so de adwen ete se etete ba ebeka kosisen enti mesere osika se ma omra studio ni ne nantena se na ye kwa befa so nkwala abamu no obehwe wo mo na atumi di asomdwa because anya sa ebeye sa na emema no so mu take ma advantage of sa emma ete sa no omunye careful because who nim you obekwa sabi obekwa ko hia ebema problem ebia we na sabi obibia ni akire nti because normally the attitude to say na honhom ta di akire pa wan hweya obenya problem ti mesere osika so omra na yemfa yie ntu yie na onhwe ne ba no onye free can I say last one mama you ne kofo adi ma I think say additional bebre ewom na kofo emra oba because the way why eager so because me kwamani age pa me so na my ready to metie ni pa nti mesra na say on kran ya ne ya adwene be 2 weeks time omra ne ye ne ono no you entena se because say ye kura you kura akura wo se ne din a shada kamu say ode din a ye nim no na betena se ne ye ne to ne na ne ho ne kwa na kire ma adwene pa nti kofo mra na ye metena se osa ebo no kwa dubi se wo ye scam ane ade ne de ye nyi ba ni na wo ba ye bebo nya to fa na adwuma wo ye na man de se ujitum se ye wo de ade a ne ye no wakasa se ne he wo ma na you no onye ni papa na man pen ba binta na fa somdue emra amedas so Emma me say pakum capsules memedro pakum eye memedro genicure 442 and also ye medro na ven capsules de boa mamoja no boa prostrate no nti wo ye ba na so akoso kumanum ho nya wo de ye genicure 442 formation no san ye bo no ebema ho ache na wo de age ade na fe pakum capsules no mema na bibia ye kama ven capsules na vi en ye no so dwon so no ya se eye wo ya ne ade a wo de no na wo pedra be mamoja de afrisane ye ni pedua ne mo wo to ase age wi fa na mbro mu kosi fam wo da na dwo a wontumi en na mo am ye adwumaden no agudifo ma ne mema no mo aduro no eno ne melfagen akokra ne abrewa no mo kojoge rocket clinic limited wo kuma se Alababo Abu Station on School House edition mo friend no I was 0248 88 5040 0248 88 5040 nana Marco
ewia de osika ama ememe bi ama eya na omo ye mabufu ewia ma menka no kora nkyere wo mo osika te ne baabi amponsa te ne baabi no na busuafo nim se ne te bie nie enti omo nya eja ne saa omo de omo adea aben omo ose wo ne maame nua ni sister nchen a wo boa no enwumere no na wo fa amponsa na wode ne hye ne baabie ene wo hyeda no wadaada na amponsa enwumere bra na osika wa befa na kohye wo dan mo ho sama no soso no nyame adom nyame nsei wo omo wo nofo omo wo to omo gina so omo akosua kuma no ebo ho ede ade na ehye mu no ede obeye ne yie soso ono so wa tenka ne bi oye nipa o wa tenka no ede wura mu osika wa hu se ede enti na ya wada na so se de esi ya de wura ma dru fiada ba fo ya hwi ya enye ye mako ade no enti wo ye ebo ho ede a wura mu hunu ye enti wo sika de wo pe na wo kofa ye no unim ma no unim se de ma no sitie na wo hunu amponsa so se sei na amponsa tie iti die nti na wo koye juice kogu wo ba shiti muo na wo wa ye juice die gum na wa fa wo ba bi juice die gum na wa sese egu aponsa wonim se na adwen wo fom nti be fa kosi ade a eya na wo de ya aponsa yi onye oba te so no enye na wo miamia no na wo ka no eye ne ya na ne je wo ho eti na wo frɛ na ono so woba no because ono so ye nipa o wa atenka se de wo si ye no so ye ne de on se wa kyerɛkyerɛ mu wo se ma se de wo si miya me no fo no se de wo si so meto no se de me so minim stars ye meje ho stars we kura nipa se nko na timi ye nipa se na timi ye sa stars we star we epagya ne nan hwa soro na wo wom na wo sim na wo dwam aboa wo sika se wa me fone ha ade ye me ya no juice nko a wa ma na sie no se wo sika nka bibia nkyere ye na se wo se wo mpa baba wa we bie mu a de se se wo de ne to no onfa ne nto onye de wo pemma no wo nse na adwene mu ha no enipa bi ahyeda omo adwene mu ha no nti no ahyeda no akọ no pe 20 cedis na de hye ne nsem no pe 10 cedis na de hye ne nsem ebi okura wato ade memremre bi no ahyeda fa akire ho no ma ne lie na de na fa akire na de ne kọ. Oh, how dare you? Abo. How dare you? Abo. How dare you? Abo. How dare you? Osika, brabiam ofo na wadu no. Se wan fa se wanya mama. Ma ko meni ababa wan beduru ni fie ho. Okay. Meni ne be ko ho. Okay. Na osika ebe hunu se ono so ye oba. Ye wo pe na ofa no. Onye de na koma beto ne yema no. Na onya ni nsi ho. Na wonwene ne ho. Amponsa ka wakoma to yam. Oh, you're fine lady. Yeah. Fine lady. Okay. Nya wo pe wo be fa wo. Enti mesra wo me ma osika mu kwasia. Je se wo yema wo no. Obeya ma. Ka wakoma to yam. Papa dai. Achire ne se osika ye be sere wa se obi di we ye wunu aba enka enja wo de se obi di we ye wunu aba se wunu aba na wo sa tebia we mu ena be ma bi e de na dwene e di agoro sa hwe bufu anka be ba wu a wo de be ko age wunu aba no na emfa bi gbe obi nu aba na obu koto kwase a osika nyame hwe wo to ena wadwen ye se wanya mponsa free 10 cedis ma oba kama we 10 cedis 20 cedis osika ade afo kunkwase o ade afo ekunkwase a wadwe yo so be na matonsu ho se hene honom na wuchu ka wa omo enimguase na waje ama ho se de usi tie na nipa nyi se de usi tie na upu ma kwase asa osika yesre wada maame no se sika woje wuni untimi ni manko da na wunyi enu kwa de shimi no se wo ba se sabeshita wada so no obi adaso na obi banko si mawo osika wudi agro nyame betua woka se wudi agro nyame betua woka papa ade ye wanya wo demfa bi nya obi ye de ye wunu aba fa wo mpabo ahye amponsa mpabo na rade okay ye be serew okay mami yu ene ayi na na kofo wo story no MC table na be dane yes ebe dane bra table no be dane because
asema maame you kan ene dia wo baby I was start here free no chese ko for wa upper hand ye be sra 2 weeks no bra ne bra be tenase na mansan tie o side of the story na fi ye hu baby a susu ade bode hu be fa e be bo nkwala ne nti nkwala ne mielu nti na wo wie na on dia wo be umfi nu kura no a but ye hwe baby e de nkwala ne be gina be nim se wonum kasal be nkwala nya baby agina nyame nsu be hira wo ye da wase me da se papa ma odo de asema emu edu on se odo no aponsa pe osika na akofa we nyina ba na nka ye den na anka ma juice de o sa boaboa no se we na mbesi amponsa na mbesi na wankasa o de mpo wo fa akosi ya ahwe akwadro ne ye obi ewo mu no wase ehu na se so ba no umbu ne kra o na eya na mmemme bi ade efo no mo pa na se de ade efo to mpeso obechi esi ma on se fidade me bi ba ho sa no ofa na dwaye ase mmema ni bi ehu ne se ma na o madwen wo fom no ye de saa na bedi wo mo se mienu o wa ho nkra mienu nyame kra na ye adom so one na anyi ma sa meye miensa nka papa eske udin e wo so udin no honam se we 10,000 pe we o try 10,000 man na nkofo bisa so no na tro obi na tro man na mi se ni nua bi na tro man no enti 10,000 person on chese 5,000 na wo so we na 10 abenya 5 abrantie ye wase de simple kra de wo ye no airtime wa sheda adumofo no nim se de e ba ne soso ene de e ba oso kra so san we ya duru ho wie de e ba oso na chewe adenti na mo fa bi ma onim nyansa o me to nam ne papa mo ka se wo hu na ensema efi na num ba no Eseme efi na numu ba no obewo so oye obanyansafo fi se otimi tenase etimi kan se wubusa na sema ma on se sema wubusa ni nyina so esi so pepepepepepe accurate esi so pepepepepe e wo mu se e wo ho a etimi ba yi de but onim nyansa papa mesro ba ye wase de kofo mesro wo wonsem de we wesi ni me akasa kra no mani age mesro bra na yemfa nsem ne yemfa de beto yemfa nto ba bi ye na se de asem ne ko de ma me akra no ma bem kra ye twa papa kofo okay me da se papa na naire oba pa betrase na embom no hye ne nsoma me se Dr. Mafo Fertility Herbal Center Dr. Mafo se bomodi na ebra wo na wo pa obema wo awo nti awafo ama wani fienum fieduenu fieduasa na awo ma ya wade ni guo momra Dr. Mafo Fertility Herbal Center oba no wanya afeni fa ko mfie mienu nanti ade nanti wonanti bi nti wuntimi nyane ho enkwa adwuma Dr. Mafo se bra obema akoda na nanti me mahunu bi penti wo ba enanti a bra Dr. Mafo Fertility Herbal Center bema akoda no anante owa tonsu kumasi atonsu esre so atie bisa ba se wa Presby School no friend was 0244 411099 Dr. Mafo 0244 411099 Minya ba ko na du papa bi Maa Akos na pomiti se wi ene ye dwane ye ko piwak natural health ye ye the 3P garlic mixture e dia badwa so ewo ene garlic ene ya kan bom ye natural sa famekore me da se Medofia mwaha edeba piwak natural emreso ewo Akoma 87.9 Akoma mu nsem dwumade kase esuna sede ye ne odi nkomo na awotwe mu nyina ye wada bia ye ne ohia edi nkomo na medofo sei enaniema esi ekoro wompo no emu tesɛn enei se wo hwɛ na se wompo no emu nya mepacho tia break enyiwa fidie no emfiri ha hwɛ na efoto Akoma 87.9 FM na afi won so a wo behwe yen e wo TV so no eye onua TV na ene ye no di nkomo e dia fa 3P garlic mixture e ho medofo eduru ye eduru a ene wo se awaba ene no phone aba e de se wampe edu papa bi se 3P anom na achihye ni padua no na niema ankoye amfa amawa na kyese ekofo haw e dia bro ene wedane mu aye nwino enu ntino wanhwe antoto niema yi a ebetumi de yade abraw omo a ebo wa no obu ho no se eye awona abane ntina mebo wa eye normal medofo wanhwe yi a na eye asma ene eye osa no ente hyewa afene kofansunsun so bebre e de abraw wo ho na onfi eye oya na wo bo eye oya ohomi a ensiso ewa no tumi bo a wonu madura enko medofo edura beboa eye 3P garlic mixture
nonom bi na wabɛdi ho adanse se ɛwɔ aduro ɛne ɛwɔ aduro afei wɔ bi a wɔse nafu ayɛ kɛseɛ ɛyɛ saadeɛ susuwe nam susudidi anadwo wɔhwɛ saa nneɛma no nso no na onom 3p garlic mixture ɛbɛbɛ ne fat ne nyinaa ana ne saade ne nyinaa ama nneɛma akɔyie ɛde ama wo ɛde so obi a wafu ayɛ kɛse no ne nyinaa ɛyɛ nneɛma hodoɔ a ɛnɛ yɛdi ho nkɔmmɔ de akyerɛ wo medɔfo ɛnkɔfefa nneɛma bi nnom na kyena bi akɔfa haw ɛde abrɛ nom 3p garlic mixture ɛbɛtwe wafu no ama wafu no ayɛ flat sɛde nyankopɔn ɛde bɔɔ wo na mesrɛ woyɛ saa nso no na ɔnonom aduro no wɔnom nso no na wogyae anadwodidie obi hɔ no ma anadwo tum ne wɔdi fufuo ne wɔdi banku ne wɔdi abeteɛ ɛmmoa wo wɔsɛ me deɛ mepɛ nam o ɛmmoa wo ɛwɔ sɛ wogyae na afei woanom 3p garlic mixture na aboa wo wobɔwura herbal center ɛne pharmacy shop ɛwɔ man mu a wobɛnya 3p garlic mixture atɔ na ɛnɛ nkɔmmɔ yɛ ne wo edi ɛde afiri 3p aso ɛyɛ no ɛyɛ ɔba a obu ne nsa na ayɛ haw ɛde ama no medɔfo ɔba deɛ ɛwɔ sɛ afe biara no anaa bosome biara mu no wobu nsa eti yɛfiri January ekosi December ɛwɔ sɛ afe no mu nyinaa January to December ɛwɔ sɛ obu nsa January wobɛbu February March April May June July saa de kosi December eti obu hɔ sɛ mebu me nsa January a February ɛma na aba March April ɛma na aba May medɔfo ɛyɛyareɛ wɔnhwɛ yɛbɛtumi de fibroid abrɛw wɔbi sisi obu ne nsa a emogya ne ba bebree ɛnyɛ ɔbaa deɛ obu nsa a ɛwɔ sɛ yɛ normal deɛ ne deɛ ba bebree no obetumi damu no obetumi abɔ pad bɛɛ deɛ wɔ hɔ obetumi sisa ne ho bɛn prensia ana nso wɔsɛme deɛ menya message sɛ ba paa o ni kwan sɛ yɛ saa wɔbaa deɛ wasesa ho anka wobɔ firi anɔpa no a enka awia mu hɔ na wasesa ho na anka nwumere kɔdu fie a wasesa ho emprensa na kɔba sɛ wode hyɛ ya na afɔ na bi ɛyareɛ ɛde sɛ wampɛ aduro bi te sɛ 3p garlic mixture sɛ yɛ ɛmmoa bi ne infections bi na ɛyɛ wo saa wɔanonom ama na nkum wɔ mu a ɛkyena bi no wontumi kora nkɔ baabi a because wokɔ ya na ɛsɛ wo ho afei na ɛde ɛka ne animguaseɛ ɛna ɛbrɛ wɔ wɔba menses ba bebrebe no mepakyɛw nom 3p garlic mixture ɛbɛtete so am na yɛ normal sɛde nyankopɔn ɛyɛ no no obi nso hɔ no wɔ se obu ne nsa a ɛba nketenkete timi deɛ paa de kora ya menhyɛ bi medɔfo ɛbɛyɛ fibroid ɛde ama wo ɛyadeɛ paa ɛbɛyɛ fibroid ɛsiane sɛ emogya no a ɛreba no nyankopɔn nimdeɛ mu no ɛwɔ sɛ ɛbɛsene kɔ ɛntumi andane ba enti ɛtayɛfo mu yɛ den ɛbɛyɛ fi ɛbɛdane fibroid ɛbɛyɛ ɔyadeɛ korankorɔ afei ne yɛkɔyɛ operation nom 3p garlic mixture ɛnna ne mogya no na ɛnyi efi ne nyinaa ɛmɛsene kɔ ɛbɛba kama obi nso se ne deɛ no ɛma koraa ɔso me deɛ memu me nsa o me deɛ menya me menses medɔfo ɛyareɛ nom 3p garlic mixture anyɛ sa wafu bɛyɛ kɛse wo bɛnya fibroid ɛbɛgya wani subirie ɛbɛtwitwa wahwe fam ɛsan sɛ menses no nyame nim deɛ nti a wɔyɛɛyɛ ɛwɔ sɛ bɛsene kɔ na wo nipadua no woyɛ fresh woyɛ kama woyɛ healthy ɛde sɛ wotoɔ na wo mu nsa koraa mepakyɛw wodi 3p garlic mixture so hwɛ na bɛboa wo number yɛde yɛ adwuma no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Francis si ane no ni nkɔmɔ sɛ yɛ wanka sɛ wɔbaa no okunu ɔyere na ɛyɛ ne saa ana wɔbaa ba yɛ bi a Francis si ane no ni nkɔmɔ sɛ de obu ne nsa a ɛyɛ no ɛba ana ɛma obi hɔ bebu ne nsa a ɛyɛ wɔ bɛtie ansa kwa na wabu ne nsa no ɛnya asɛm ketewa wabu ne nsa no nso a ɔbɛte yaw saa wawie no nso a wasi ovulation mu no ɛno so ɛyɛ yaw nko a ɛntu de afrɛ yɛn sɛ de ɛyɛ obia no 3p garlic mixture yɛbɛboa wo sɛdeɛ ɛyɛ ɔ no yɛbɛkyɛw sɛdeɛ duro no so wobɛnom no na aboa wo yɛ number no neɛ wode agye ebia wote kam na wusi a ɛyɛ 3p garlic mixture ɛduro no sɛ wohwɛ Facebook live a wode wobɛhu no wɔ hɔ ɛtoa no ɛyɛ yellow and green ɛne yɛdrɔ garlic kɔkɔɔ ɛde ato ho sɛ wobie so na sɛ woyi aduro no so a mebakyɛw ɛyɛ toa
ne ti ne yɛ kɔkɔɔ ɛna garlic kɔkɔɔ ɛda ho ɛyɛ 20 ano so mu yie sɛ na ɛhwe wɔ no mu a ɛmmɔ number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Bora Pharmacy Shop any herbal center bi mo de okɔ a wo so pɛ 3p garlic mixture yenti adansidi a amanfo edie na nekwa na obi se ofrabroche ne baaye na owo emojabroso hypertension wanu madura ko hospital enko enti oba na ne baby ka che ne se wate aduro bi nka enti utum se Akoma FM he ya no te ye se e friend 3p sa na o ka kire no 3p garlic mixture enti da wo de kokoto bi wo so wonu maduro no at once na Akoma aso bi de sekan ete afra no ho wo so ada aduro be kumi ana aduro die na eye me afi within bare 5 minutes as ye hwe nso nwuna gu ne so Akoma odi ayo ejai odi enti adanse die ni okay ya fem na kwa me taxi driver na enka na me sisi eso me sisi na aka me na to na twetweme bi na 3p garlic mixture no aboa me pa e dia ma number ko pe masa na ma Akoma te teme wo be ne mente he nti ma me to bi so do ni dia ya kan fa na sai na ma Akoma hihye me pa me to bi no me yenti sia dia jai na me yafu ya ka se ba me no me no me yafu na reduce ma ana me body na kama pa adonu mata adonu powerful ay powerful me see me dia dance sa da mo do na e nwa papa me pressure ko so pan na ma Akoma na me bre sisi ato me nu ma no ni nyina jai adonu ya do minim dia mo dia ye but masa bibi wo me se nya mi sra mo pa nye mo 3p garlic ya kamena na free mo Wukoto jene wapaso na asori a wu complain no sa wonum 3p a ebejane se hu 3p garlic mixture ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops nyinam ento obi a wo bu onsa na wachi eye woya wayase ehwa no wani subiriw aduane kura wontumi nni ehwa na ho ye obasabasa menses no so eba na sa abobo apo entimi enkoyie na afeja wo se bi efie na obofono oba de obu nsa ewo se eba no ma fefefe abotre so nti sa ne emanyina bi da di a echese wo yare enti wo so pedro papa bi te say 3p garlic mixture papa isi afedru be 10 minutes na Akoma ya juice from ne ho oto no efifire te no te sa so nyon kwa na ya de no edi be kakra wonum aduro no toa ne mienu wie no o si okwa abrochi ye ntu bi ma no yo betu akwampa enti 3p de medofo enne obi se ye ma ne mfre kra na woni adanse ye ni bere enti na adanse de ne abo bi a kire wo ye nto adu form awo Akoma FM so ne yete no Akoma mu nsem so ne yete no eni pe etie ne doso edi se ye twantra ye si form a ne ye beche de akọ enti metwa ntro wo de tobi ne so hwe ye de Akoma twetwe no AC Bora Pharmacy Shop any herbal center biemu takradefo wo de kọ AA Mensa obenya bi e wo honom e na wo kọ enkran so a o kan shi ene Ashaman obenya bi e wo ho Tema Community 5 Kumasen so Bora Herbal Center Bia and the Pharmacy Shop. Number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Aya 3p garlic mixture. That's a ne ebesesha. Yami insha papa menu abako na du. Se wadi yako piwak natural akache na yakwaje 3p garlic mixture. Ha Akoma 87.9 FM program no edi Akoma mu nsem midi Maa Akos na uhwebi ewo Onua TV na fe Rabi 1 TV shane so se enawia eye Josie fashion wono ena ashemata de kama Josie wedding engagement party baby a wuko bia na ope atade ahye ede akontoma ahye de akọ lace papa bi ma Josie fashion empam oniema nyina emfa emma se wo abrochire misra wo style bi na yewfa twa nefa WhatsApp Joe eye Josie fashion just film ebe pam ede amount na fe ye de asende ewa abrochire ho ni nyina na wo style na de be sende no Josie ebe pam ne sa obepam kram na yefe achensa style no enu nti hye ne nso wo bom so oni meet me there sports no ene di hwe no mo fra Josie e was 0243
433 465 0243 433 465 Joseph Fashion no ono na shimata de adwada e de kwasi efiada na the Plus Beauty Shop and she's her ono so ye mami brago aye me makeup see kama na wasai ama me wig kama e de ahye wig ya ehye mi eye rasta na emom no eye wig ye mo ne wo mitiri so na so hwa asade ye de mitiri nwi e na abono enu nti se ebia upe Rivon ana upe nwi yi bi de ya boyi bi se de wusi pani bia ode kwaye wedding ode kwaye engagement ba bia wodi kwa bia no she's obaye ne kama na ode amount na our stadium Kumasi Sports Stadium wani Unity Oyo no na ehwe ni mo fresh she's was 0249 155 776 0249 155 776 ofrenu a ono so baje breti onu aye bi e de amount na yenko NSBA industry for akache wonom ene de NS ointment awie aba edwaso pimples and I say a stretch marks and I say we nipeduano a yen sansa and atiagu nipeduano eso any pakoko or colors any patuntum or colors chocolate color or colors ya win ya NS ointment or bawakusio kumeno with the big dobra sawa de shahwa a bel ye and near my white no near many nephew na fe ama e ho amwa ayaketu ebi wutinwi ebubu anasa bema wa pampamu pa eyekoro anasa enkabone wo ho bema yi na bodwe sense beguo de wunya eye NS ointment eye ba ne be medro wu akra foforo kra wu to be e de sane man color no eye fe awake natural capsules eno so de bisi immune system no sanso e na wanya nam nsanya de be ma asesi ane waje mu prostrate yade no waya ase wudwun so wutum se waje ase ye oya atenka na wunie oba wu mfiti kurom nsem ayese basa e de yade bebro wanum natural wuntumi enidie wodie eye awake natural capsules enyane de ewuo enu nti libido no ebenyane no na yade ni nyina so abono apete na efri ni pedue no emo NS ointment na say awake natural capsules no wobenya bi ewo enkran okanshi drug lane Kingswalk and a Repent Ventures Tinated Baseline Pharmacy Nisi Pharmacy and a Rejoice Kofodia for Monko Gabson Delight Drug Right and a Bino Pharmacy Mubenya ebi ato enkoko Owusko B Hillside and a BB Pharmacy Kaswa for Monko Tribe of Judah Nakumasi Fwe yes yanko Daniel ba Missy ba Kolinak Habme and a Kriske Freyera Ernest Ewa 0245 079915 0245 079915 and now 0276 537701 Nama Sanka NS ointment and afe awake natural capsules no ebe Caresic Ventures yem and na yedi Zahara enrono aba edwaso wupe edro ya anu enam enei enso table so a eye Zahara mission ne G capsules no wono no mu enam nsa yade ode pua bema sansan kurokrogu ba ho egu bema ho ni nyina ebefiri ho wode mission no ebenum capsules no na chese yade no etu asientem Zahara man capsules mema na mwaba dabrijo mudombrego fan club no monom Zahara man capsules no enye musisi mu adwuma na mo bema enye adwuma yie hindi heba mesade malaria fever typhoid diabetes na a balance of blood pressure no so perfectly enunti edu papa no enie fre doctor e was 0246 348334 0246 348334 and 0248 5693 350248 569335 call nakwaji wedro na ano ennam na unim Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services ayaresa fie ne ho eno no ayaresa ya adoma chade e de ma yetie yedin the Grace Gift Herbal Clinic eno ti prostate cancer prostate enlargement enam nsan yade awo na more per stroke diabetes hypertension hepatitis A B C and D typhoid fever malaria and as ulcer winya Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services ye wa doctor for nim de ye wo mfidia kase a ye ditu yade ase efri ho kuma se ye wo ohwim school junction wa amam from Barikasi road ho enkran ye wo new achimota Petroleum Bungalow ye Family Life International School and edition mo Grace Gift Herbal Clinic ye number ni 0543 3200 30 0543 3200 30 and 0244
126123 what's your dropping car your friend or chair bar pada no kwa wɔhwɛ ba pa da bɔ adwuma ɛno nti ɛnɛ wo yɛ bɛrima woyɛ ɔba wode yɛ din kan frɛ doctor sisi a ɛwɔ 0551 228281 0551 228281 ɛna 0248 584687 0248 584687 ɔtwe ba pa da deɛ yɛ nie ɛnam nsan yɛ deɛ tu aseɛ pressure koko ɛna afei stroke bɛrima wo bɛrima na wo pɛdeɛ mu oduro etia na wo pɛtenten bɔmɔdia na ɛfrɛ Dr. AJ ɛwɔ number no a media ma wo so wokɔ Kwalinak Mrom Ashton Missy Eba Fredmans Sam & Co wokɔ wa ubenya bi heba ne pharmacy show bia mu ɔtwe ɛba powder ɛnyɛ na wɔba nom bɛrima nom ɛyɛ mu nyina mo ho adwuma esiesie wakoso akumanum kama Divine Hope Herbal Center yɛwɔ macro abusuakuru wagya hye yɛn ɛne yɛde ɔtwe ɛba powder aba bɔmɔdia ne frɛ doctor ɛwɔ number media ma so sesi a ɛyɛ kafɛɛfɛ na wagye me so talala ɛno no ɛduro na nkoda de ɛbɔ ampe no ɛno no ɔba no bɛrima nom ɛyɛ takwa bɛntoa wodi edi nkan gye number ne frɛ Harriet sɛ wo pɛ adupa ne bi atɔ kafɛɛfɛ 0207 183 819 0207 183 819 and 0243 105904 kafefe capsules no etu nam nsan yade ase bema wo be mehie oba wuni atenka